Anopai menim niema o dwendwen ho menim niema wo high menim niema akọ so abu ama niema ya abu afa so wante asempa nanso Yehua otiase niema ne bi wo ho a age se ogya ama Nyankopon nti entena sentete enha high na nyesa awerho betumi akum wei eye Esther Smith ne nyom fofra odi aba wato ne din wani monyam so ketua bi ewo so mokomoko wo so na adwendwen enso ewo so wei amanfo favorite pa Esther anopai good morning oni asafoje mo US yede ncha kese emamo anopai na AF Samuel anopai yede ncha kese emamo nyina anopai mapamfo atenase free sabre ekona busiafo no ndu na edi dwumadi ebeba na wieye se Sompa TV na ohwe a Tara One Media Daroma yewo Sompa 98.9 FM ewusunwan na yewo Sompa 93.1 FM ewo Kumasi Shannon so se online no sompaonline.com sompaonline.com mo amono ni so YouTube no udi echi a Sompa TV the hear me say o share o subscribe one wa share ama obi nso atimi ahwebi Facebook no share ewo Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM anopai beni mapamfo na hia ye de Fakye dwumadie de ebrewo Tofi nkomo ewo ho the international man president ukobusha ono yento no so aba de nana kwabra kese adwen no emu do nyansan yemu ma ene kwabra transe ode ye befa haban mu ni akodi haban mu nkomo enso de aba enu achi no hye no nso ene ebedi nkomo bi ene odifo ba akwa be ka mensa wa ha na yatwetwe nkomo ewa afidie so na oba meka sembi de achiro koso ama afidie no ena ha medin edit Tofiakwa asopanyi justice osei asopanyi good morning na ho te say Adom ho ye pa Nyankopon cry Sompa chede no mahu say Fakye no amanfo de niema no ba pa enua ba ko wo ehwa okay oben glorious school no okay friend Sandra yeah ono so na chede a ode abase ntoma yemfa mo Sompa a chede no ni Sandra wa chede na bedu Sompa panyimfo nsa aka radenshaw na you free na radenshaw na mu mate yada na sepa Nyankopon nhira no minister papa good morning daddy na ho te say Sompa 93.1 bibia boko de rade adom yada rade ase okay kwama bra ati say nyame adom bibia boko bibia nso nyame hotel na wom normal kwama hotel we de nya normal ka when they go right say babla yes ukoto fufuo kra no a utofufuo no separate no aton kwan no separate na aton na mo aduza very serious because the big ka kon dey bra any asemo yawa say wa mo di fufuo no jamoto so okay kwama Nyankopon ya adoma mame fa announcement we ntwam efri ochena awrade de yen kwafam yen ekwa obi anim se na menim hyase 4 pm no 9 kopem se no nsia ebebo na aya na akosia ajewa kode e de segment bi ba ye fa ne suahunu eno no hyase bra yaye intro no awie no na owie a ansana main story bia wo ho a yato aso efri ochena ekono by 4:30 na akosia ajewa kode awie suahunu owie a konra ye wo 15 minutes eye segment a yato ne din katachawo eye 15 minutes na ye bie kwan ama obi a wonim katachawo adansi a pese wodi fa no because day no kwamra nye nipa nyina na benya opportunity aka de papa na ya ama no enti ye ona papa no from Monday kopim time a ye de katachawo be hye form on the 17th eye yawada ebe na wotwe eti abusuafo a mutie yen number no de unim dada say show de ye 0244
80 96 41 0244 80 96 41 producers no betro odin na ya mo abedi ketecha wo ho adanse every day ya this segment no e be fa ne ketecha wo ndi kwamra that is say amanabo e ho no yes ehun hia yeah ehun hia say nipa to brebe o se bie kwan na de wonim efa obi hu no oka okay every say na no kra hwe ye bra na yedi na woto da ye kra na ye ni si ye na so no yeah ye nyina kra no ye gye mu ahoho no because obi aba o gye microphone o asema wo yeah and I think say eye and mate but as I said wasen ase na wadi atom okay se say from Monday na say ochina ekono from 4:30 eko si be say 4:50 and 45 no segment na yato ne din ketecha wo say aka 11 days hey ebre na to yen yo ketecha eko shefom aka 11 days enti ball kra na e bo 11 players yes tim fans ade echi Sompa 93.1 the kindness yeah ebre na be yi ba ko afirim ko si last person na se ketecha wo de one e last person and ko shefom e very serious abrabo e bon toro bi anti ase ni come on ofo ya drusu no eye kan ketecha wasema na disu atime come on yankwa haban mu no bai abusuafo ahwefo ne adofo nyina mamu nyina mo ache eda mo se na yemo makwa abanso wadawro ma da ne da no eya na Sompa 93.1 ye tin komo mo tretre yen o ka di wo mu kire yen ade ya de kire mo no soso no mo te ase mma ye hunu de wo ho aki mo fa aboa no ntoso ma me na yen hwa de se sa aboa we hwan ne nim ne ho abakwasem aboa ya o mo sen hoyi tofe aboa ye mienu ya o mo sen hoyi de wo bonkum ne wo nifa no soso ye be na dantamu mo anu mienu do mo mienu sen ho no ene de ono nko aba na tabam no soso ye be na dantamu soso ye be na dantamu mo ho Facebook me mom de ba wi amiti ni ba wi ami hu free de hu sen soso ye dantamu na hu sen soso ye dantamu aye me se e ono a na ha no abai na tabu mu ntia okay sakin so e be trans na kasa me ko yina na yesu ade anti this is how ne dam ye bo a ye bo fifi no because da bi wo ho bia me ho be dodo me na mamba no basa e bia na amboa nti o se yina nti saki wadaro ma emwa ye sen hoyi difference e wo mu ne de difference wo na difference nim Sompa 93.1 hu ni se difference I hwe se ne omo esi dane de a em say ye pe the only difference as we aba na tabam ba em say abo akro na asori pani difference wo mo hwa ase we no onan mienu bi na ne to no wo mfinfi but we ni oni bi wo hwa we ni nan na soso ade ni mu no a de na wo we to ho no black na shipu nti to you the difference wo man difference wo minister difference wo man difference difference wo difference na de difference no hwe de ono nko ada ho na say na tabu no emu bai pa Sompa 93.1 said the 9 city no emu apai mienu we na waka no ho asem we no na tabu no agene 9 nyina afa de odaso yi no ena mienu no mo ho no so de na tabu no separate free ne 9 no nti to you no difference wo ne de difference wo no say na pa no we go school say ya nyene sa emwa difference wo no say ba ko na wotare kube no ho no momfa e picture na me de ma mo a me de ba ko tare kube ho no momfa no ma me we nso e Sompa 93.1 we apan dan kwa na de omudi kan ba ye no nso e nobody kan ba ye no oh amune akatechira na baba bi fa abusuya ya da mo ase Facebook fo no mo me ntem nka na ye hwe ade sa mmoa we mienu yi mmoa mienu eda so yi de ono nko ate ne ho no one de omienu sen ho no ensoso ye dantamu okay ba ko ya apan ana ba ko ye na nkwansere
na se na nkwansere no nya no ane apan da bi yɛwe baako yɛnwe baako okay na nkwansere ne yɛwe apan yɛnwe nti ya na moahyɛ no nso yɛwe apan yɛwe na nkwansere yɛnwe apan yɛwe na nkwansere yɛnwe apan na ebi wɔ hɔ a anwumere du bɔbee a bɛsɛ no nsia no num hɔ kɔ no ebi wa wonam kɔ otimi bɛ hofa wa pampam so study saa de no ebi wa wonam kɔ otimi sɛ otimi bɛ hofa hɔ nom saa te sɛ de obi ato ade abɔ no no otimi bɛ hofa wo so saa ne ade a aha ɛna na nkwansere no so de wɔtaa wɔ abɛtene so nti aki baako na mede ma wo no mu gu nua no so beberee no baako bi mede ma mo ha hwɛ mo hwɛ ha se na nkwansere nie ne yɛwe no cultural center abɛtena no ɛno ne yɛ apan zoo hɔ no bɛgu no deɛ mpan mpa wo na ɛba wo fie no masɛ fie no apan wei ne yɛ na nkwansere ɛmmoa wɔwura mu nyinaa aboa wei na dɔre sradeɛ paa sɛ deɛ ɔpɛ ne sɛ ne nan sensɛn sɛ ne ti hwɛ fam no hyɛ bere nti na ma naba saa nti wei yɛ na nkwansere aduane a wɔpɛ paa yɛ abɛ nti most of the time sɛ wokɔ afuo ma na sɛ bia wokɔ wura ma na wokɔ kwaye mu a wobɛhu sɛ abɛtene yɛ abɛ a anyiniaa na ayɛ fea kɔ soro tentententententen na nipa biara ntimi nduru hɔ na ayɛ tentententen kɔ soro no ɛno ne yɛfɛ no abɛtene no ɛso na yɛ a ɔmo gu nti ɔmo kɔgu abɛ no so a ɔmo we abɛ no saa ɔmo sɛ na abɛ no fifiri gu ɔmo we abɛ no saa na abɛ no fifiri gu ɔmo we abɛ no saa na abɛ no fifiri gu wei yɛ apan nie ɔmo na sɛn ha sei no to betuma hange hɔ sɛ ya firi sabre kɔpem sɛ ade bɛkye na so hange hɔ sɛ de wayɛ san hɔ na ne tiri aba fam enti yɛnsu ade bi wɔ ha sei wei ne yɛ apan ɔmo na sensɛn hɔ bebree ɔmo tu bom sɛ wowɔ adeɛ te sɛ kube ɛwɔ fie ɛyɛ a ɔmo taa ba so bɛku kube no paa bate wohu sɛ yɛwɔ mo a ɔn sɛ ɔte kube dua no so apan ni Tofiakwa wei sɛ wodua kube wɔ fie a wɔpɛ ade a ɛɛdɛ paa okay nti sɛ kube ɛɛdɛ kyɛn abɛnti no wobɛhu sɛ kube ne nsuo no sɛ kube no gu nsirani na ɛstate sɛ bi a ɛhehema aba soro a ɔmbɛtumi abɛgu so awe kube no saa nti wo sɛ kube no bɛsi hɔ saa na ɛnso wow wosi kube wɔ madua bɛyɛ sɛ mfie bɛsɛ deɛ ɛwɔ ni ɛnso da saa mmoa wɔ mutumi yɛ saa adeɛ no wɔbɛgu so na wɔwe kube no nsa no de kube no tuatua so no na ɔbɛwe ne saa ebi wo nso ɔpɛ aduaba nti akiba ko bi amede ma wana aduaba tua na no guava wakɔte guava na etua na no fɛ no to so na menkyerɛ tiefo adeɛ sɛ wo guava wo fie wo anka wo fie na wo bɔfrɛ wo fie a apan tɔfe wo hu adeɛ na da so no ni suban ano no obetimi ayi guava na ɛwɔ dua no so nyinaa firi hɔ wo kora wo dua guava no bra wo nya bi nwe wo ehwe n'ani wo nya bi nwe asɛm ni obetimi ayi guava no mako ebio sɛ wo amango wo fi a obetimi ayi amango no mako ade afiri so anka obetimi aye ne saa ade afiri so abra wo kora no wo nya bi enti yɛsɛ wo hu sɛ edua si ha na edua na ba ne bia kɔtɔ bɛsɛ bia sofolaya saa mo we ne tayɛ saa de no okay wo wade bi te sa abrɔfo nkate wo fie abrɔfo nkate na ɛwɔ fie no wo ho sɛ beduru hɔ no wo sɛ na ba no na eyi kɔ okay na eyi kɔ ebi wɔ ha aba ne tetɔ fam wo ho sɛ ya bɔne aba no ho saa sɛ de wo de fufuo ato abosia mu no wo sɛ ne ya bɔne ho saa wei omunie obesi ho obawi apple no saa nti wo awudu apple no apple yi madua saa enso nti de aso na nadwo no abeteko ai udua mango a anadwo no awo na wonum saa de be kena mango ni bi ate atofom no oba de ejije no a ya be ye de no no ateko no ateko nti oteko a uboru se okogina baabi se ya no wawe saa na wagya aba na to ho nti enema hodo a wo hu sɛ ebia abɛ ɛwɔ ha sei nso wo hu sɛ saa abɛ no a na ebia fifi ebia wo sofolai na ebia fifi wɔ baba yara bɔfrɛ yɛ si ha yi bɔfrɛ yi bia na fifi wɔ baba yara stadium yi ɔmo na yɛ saa no
you from seed disperser agent you from agent of disperser say one say kube ni Tofi say kube wo wudua na so am woni anko ho a Omo omba hwe kube ni say ya say de one say ayi na wo ho no ayi bi wo mu a eye frem nti obetima be sha hwa awe saa na ni otise nipa etise de wakosie obi a yatu obi na nkese no saa na ne de ne tie nti wo hu say ebi wo ho a wotimi sensen ho obesi ni trase saa obesi ni trase woni apan ni Tofi wo ba na tabu num say ya so ba mu say ya etise entoma e ma afura no wachemu half oba mu say ya oni hwe wow abusiafo bra Facebook na be hwa de me pese wo ba Sompa 93.1 dabi o na se de wasi aba mu ni de me ma dwen se de osi swa no dabi se ya ontumi ma na tabu mu say se ya no tie ana se wo pese hu se de mataba na kasi siti ya hwe chiniye wow chiniye na edisi ye so no yes e ma ndi sin kola so e bi o mo nam sa chiniye no sanity hwe ya head that design no na yenko de amienu na wo de to Tofi ha se na hu ni ye pa wow apai dankwa yes oni na wo ya abo bi nso a na taba no te se de wa to ties e wo dem fair ana se ade e de total wall hu ye very simple wallpaper no yeah sabi pepe ne tie ai tarazo wa hu se na taba ni tie ana Tofi akwaya se sa wo hwe na taba ni din a ase de ya tighten ase de duru ba bi a se bia wo bo edua wo da ho a ase de screw abom hwe wo de hwe na taba no fe keke ya head that design nyame na wo ye nsamone chen bia akidi ya wo de to ho na omienu se ho na me nkyere tiefo ade Tofi se omo ba wo fie no wa bo ceiling wo fie ho eno ntina zoo omo kwaje ho boss no okay se omo ba wo fie no wa bo ceiling wo fie ho na ba ko panya betena fie ho se kim omo nyina ya me ambo wo fie ngisa wo ton Tofi ceiling no soro ho nyina da on be se no pam omo eni hwa ha sei ti we so omutu bum omutu se ya on se dua no omakuru dua no tu nyina yeah on be se dua no nyina eso omo na amadua na ayese na dua no sei moye ba bi on betena ho bia no eya no mo pese omo konka ho nyina na wo pese hu se omo wo ho a edua na dua omo su okay nti sa wo ye ho na se bia wutwam a wo hwe ka se ye ku obi wo ho okay anti obi betuma tumirika wo ba bi pa sa de ase hu se ase bibi koso ho so na ye sa mo omo su sen kwamra I'm saying what ani abo awi o. O dai. Wa tira no ho ache pa. Ana mi kan. Mesi mama na dani abo awi. Ya nye no so abo asu. We say man class minister. Mama ni amano gada da. Obi so we be awi hu a. Yeah. We obey yes ah. We am be show. Edi na ekoso ase bibi na ekoso. Won say di boom. We dwane sisi a. Enso na ye wo mo a. On be dwonso agu ho. E na ne dwonso so eso ade mu pe esei no. Wow. Because I was sent pa. Mo dwonso no sei ade. E na obo na taba mu bia se ya wo dwonso. Eh sa. Anti e dey obo na taba mu 1000 obo dwonso 1000. And say ne prostrate ayo mo. Ana Prostrate to the just 21st clinic. Just on the first clinic. Every hour overseas so ah. It say one say na taba ni sitie no. Okay. Say ya na tie. Obom say ya. Et say de wiper no. O ma na ye adwuma no. Obom say pe. Okosa na ade etim ma no dwo no say. Sa ade wo na taba no mu a. Entimi ntu biem. wow. Nti na taba no say line dedam. Ti say de chiniye siu so no say chiniye no. Line bi wo so. Ana isa ba da die bi no. Sa nti tepe aseno no nti na basa ni tua no ho ono na wo ya abo na basa ne na ne yepe wow to hu oni nti mienu na da so no akifa mienu no bra wo sen fa akon we na nkwansere wo pe enam wo wura mu a wo srade pa ye sa abo awu na nkwansere no ai ne nam wo de papa sa abo awu Tofi so bi totuo man na wo kuma abo awu bi no wa ma no a wo ba gini tuo ni denti ai sa aboa we wo de opa kum osoro fa wo kum osoro wo de fa na mu kum aboa we bi na etuo wura no woni mo we a woni mo we no wa amba ne bia
wo ha no afro kwabena fam tuo no brem me de come kwayi moba on fam obi okay enti we say no obi heda kokko tenase wo kwa atenase atenase me di ka kire mu say wo pe abo aku no no wa spend the time be yes 3 days e wo no ho na wo ti wura mu ho no kwa atenase enti we no abetene so say on say wo de mo wure no ahange ho obotimi ahange ho enne kwasie ko pim efiada no da so hange ho say okay bibia nye no mframa be bossa den bibia ni ho a ebeye no na sabre no aduane be no obedi wadidi awie wo wayi bi wo ne mene na se ha sei okay ayese boto ese ne mene na se ho sa ba bi abran no wo no te odibia no odibia sie wo ho yeso wo kyena 70 odidi aye agya bi to hwe ha wona kwamna se na wo sen ho no ade na mogya nwunu mu enti ne yese apan dankwa me a menye takraboa ekwa a menkudu ma ya dantamu okay wono a wonye takraboa e committee a omo mfre no wewu kwa wura nwa takraboa e committee a ekwa atu a wonka ho wa ya safa franto wa wo dantamu always wo middle so ati ase enti we say no sa wo tunu tuo pay e wo soro say ya so mu gudua no so omotimi gudua no so bia be 50 be 40 be 30 enti sa wo bomba ko pay say no a bia be 20 omotimi tigu fom wo fa o mo say no a tofe wo do mo ko fie pe sa wo no awie na wo pa no mu te say de wa pa ya akoko mu say no wie a wo de wo pa afa huja so se huja na anum a ne bo say no wo de hwe de sen ho no won say ne bo no apagya won say ayi point bi e wo na taba bi na taba ne na hange no yeah ne be ma no ho ha no so no mo dwon sofa say ni pa dwon sofa e be ma ntie no obi wo ho so anti yese obi wo se dwon so abo no se de akọbọ dwon so abo akọkọ sa asem da ko mekirem mate enti eni obetuma dwon so afa na furu so saa ti bo se ya behunu sent kura wo de bia bo na furu so sei afọ wo hu de bia na furu so sei afọ enti ukunu pese ne bo sei ne bo tra sei no pampan bi wo ne bo no saa enti wo de tugem na atoto ho wi a opam ena sa wo de tugem pe na taba ne nyina ka be mo ano okay na taba no de kaja pe emu mbai sa de emu abai na sensen ho no wo se na de nyina moamoa na ne nyina moamoa e moamoa sei pe na be ka ne body no ho na aye na mu a opam sei wo won so no ketewa bi wo na se ho no ayi afiri ho to fi ni ti no pa no apam wo de aba wo mu sei te sa de obai ho adwene no to fe fa huja so wo pe a se wo nkate na wo be yan kate nkwan a to fi wan hwe ya enwo ya wo be sa no nkate da ni no motuma di ne be na wotwe sa abo awi ai sa wo de ye fufuo nkwan a to fi ma min kirem e de wo de ma min kirem wo se Saudi ano bo sabre na Saudi ye fufuo nkwan a wo de be ma nkate kwa me sa abo awi minya bia week kra ma madwuma no problem okay sani one what you ahoka what I say abo minya bia minya be 10 a ma madwuma kra no problem sa abo awi wo de opa yi ma dia don care meko wo abo awi ani wo denti mi do nyame to fi abo awi pa bo se na wo de wonsa nu nkwan no mu se ya sa wo de wonsa nu nkwan mu se ya obi a na yira yesrade nkwan ma na pa do wonsa nu nkwan mu se na aye wonsa ho se yeah sa na abo awi na mte afi mo se no wa hohore na wa yeyire mo se na ne bo ne bo se no enam na be gina ne bo obi wo ho no mu a won pam oyi ni ti no na watwa ne to ho no na ekwan abeda mfa ne se bi ade we ekuta mi etwa ne ti ni se ya na watwa ha se na ekwan abeda okay nti kwan na beda ha se ya won se enkwan no ingredients ni nyina awuram nti utimi mia ne nam ni utimi mia enam no a wo de aye nkwan na akohye mu no utimi mia se na agu fufuo no so te se de wo de prekese aye nkwan obi ye yi nani bra ye yi nani bra so mia gu fufuo no so se ya afotum se fufuo no taste ni kura no asesa masa mo se wo fra wo yere se fa brambi wo de wo se wo ya won sase sa wo ya bo na mo de papa so we tofi apa na nkwa mi do nyame apa no de yanwe na mom yewe na nkwansere no nti se ya na nipa bebre nim sunsun ya dantamu but almost say okay almost say ba kuti ye ketewa okay aha ena ba ko so ba bia obata hunu pa won say picture na da ho no de omumienu san fa ko no hu a difference wo we no ya apan ni fa so de no ya apan
nti mo kɔ zoo hɔ nom na ase obi ma na boat ase hɔ no mo sɛ ɔmo fam dan ho bebree we say no sɛ ɔpɔ sɛ hu sɛ ɔmo yɛ apan a mo sɛ ya no mo taa bom bebree kyɛn mienu na ɔmo ate wɔm ho mi ɔmo ni apan ni ɔnso ɔmo nyina gu ha bebree apan ɔmo ne gu ha no ɔmo na sensɛ hɔ no we no wonya bi sɛ ya tɔfe wotaa ku ɔmo bɛɛ sɛ anwummerɛ na ɔnan edu saa abere na ɔmo bɛdidi okay ha saa abere na ɔmo taa bɛdidi paa ɔmo bɛdidi sɛ no a na sɛ aduane no ɛyɛ ɔmo de a ɔmo ba na ɔmo aka hɔ nti mesrɛw ɛmoa no mienu no nsosoɛ da ntam ebi wa wo nam anwummerɛ a wobɛhu sɛ wɔtaa bɛho ebi a wo sɛ light mo sɛ no wabɛho afa hɔ sɛ de akroma pɛ sɛ ɔkyɛ akokɔ wo nam a wotaa hu saa deɛ no wɔno yɛ apan nyemom na nkwansere no deɛ de biara no ɔmo abɔ kyenku ɔmo wɔ parliament yɛ a ɔmo wɔ dua so yɛ a ɔmo sensɛ hɔ a ɔmo yɛ ɔmo afa mu deɛ nti sɛ wohu saa mmoa no mienu a mpatɔ yɛ nsosoɛ da ntam yɛ wɔ apan ɛne yɛwɔ na nkwansere no yɛwe na yɛnwe apan nti ya no wahyɛ no nso nyame yɛ adom na wɔtwe sɛ nnɛ yɛde aboa bi wɔ wura mu yɛfɛ no patuo mɛkyerɛ wodeɛ yɛmfa nsi meda ase mebakyɛ afei na president di na no asi maka sɛ yɛnto no so aba ɛba ewura mu a ɔno na yɛ president wopa kɔfale wofale koraa no a ɛmu ɛwɔ wura mu bɛto atia wo because ɔno na ɔmu ni no obetime su aboa biya su na aboa biya nso te ne kasa de enwanwa eye sɛ ɔno na atimi akɔ hɔ aba bɛka kyerɛ yɛn sɛ ɔnkɔ wura mu hu sɛ yɛsi hospital hɔ da na kyerɛ sɛ ɛmoa kora di nhyehyɛeɛ so maka ni mrinchi bɛsɛ wɔn sɛ nsuo ayira fa ɛmoa da dabi so nipa na nsuo ayira fa yɛso ne enim nyansa okay abusiafo 7:32 enche na me de Tofi nkomo ebro ene me hye obo se ene me nsa beka odifo bi wa ha na ya bon nkomo tie onim se me Tofi before say meka biribi no na me wode mahu pacho tie de meka ne yie pa no pai na hye asema me kan so obi a wadi machi bia enim se before say Tofi bedi ade bi ho adanse no na ewo de wahu no because me ogidi a me kura na me gidi a me kura nso no me to me bo ase ye nhwehwemu ansa na biribi wo hɔ a maka ho asɛm ɛna me ni odifo Samuel ɛwɔ ha tie hwɛ na biribi anaadan wo tie twi na America no hwɛ na biribi anaadan wo anopa yi makai ketekyɛw bɛma ɔse papa we woni mame nka bakɔsɛm ketewa bi nkyerɛ me wi a mabisa odifo kwan so papa bi ne ɛfɛ no Neyman Syriafo nyinaa no na ye ba okofo ano ho dena na ye wono a enti Syria hene enni no ho agoro no ho den na ohia wa mo na mo so mo ye dom wode mutiri beka fo nanso abakosam se na wo ye kwata tieni o na oye kwata na tete no so obi ye kwata a edin se kwatani obetimi aba nipa mu e wo so obo na kura wa akirikyiri na wakwa akofa ababa wa bi ni na ba betena ababa wa no hwe ni wura ahodin kura no ene animonyam we kura no nanso ne nanso eye kwata no oka kire Neyman yere se senka mi wura ewo odifo wo ye kurom no ho a kana kwata no akọ omudi nkomo wie ya okosreye na oje krata free Syria hene ho ekoye no okoduru ye no ana odifo no ka kire ni se kodware Jordan mu mprenso simple say ya na akwa no buofu yei enka mi bai ka obeka kire me se kofa webra na wo ka kire me se menkoto Jordan mu mprenso keke na mi nsori enkoro odifo no se be na dwene nye
na ne kofo ba ko ka kire ne say o de koto mi enwe ampa o to mu mprenso na no ho afi me ba sa me kire wo say tete no kura na onyankopon ma nipa ekọ counselors ho ekọ je futu eti me show yi so se ohu odi for Samuel wo so a mato me boase aye nhwehwemu aso no ahwe nti na magine wo me show yi so yes anka me nye no odi for me mo akwa aba ye no ya manager sa wo ho ye aseda nka nyame bia boko papa na so awrade kura me aseda nka nyame omo no amana ni PRO no brano no na wa no fe di o be de wo fa che so na pese me ba be o show yes wara ya ba so ya be sua no ma sa pan dan kwan ye ni mu ye de refre wo ani ayeka o se ye ba sa yi kese ba wo be ko ni atoto no ma chenchen da so ene se woni mo mpa o minimum e bra pato ase udi ma go bi apia okay udi ma agro bi apia okay am ya forsa no pe wo hu odi for Samuel ene omono Samuel ha ni PRO no ne enenam odi for ene ni da edi kan a oba me show yi so no kre de edi kan no me pesa me je wo number ade ma obi mate na uwie show ya o ma fro because tofi show so de oba ubenya course atifa manager na lawyer Derek Asante Derek was say me kan chiro so chia o pa mayi na di mayi na di me kan chiro so chia lawyer mayi na di o show pa was me kan chiro so mate me chia no pa lawyer baby I will be a lawyer chia o okay odi for o number no manager number na 0246 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 17 0246 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 17 050 050 050 050 45 45 88 88 454 454 050 050 050 45 45 88 88 454 454 0578 0578 0578 0578 40 40 55 55 19 19 0578 0578 0578 0578 40 40 55 55 19 19 manager ya chira kwa ndi se wa woni family house yes odi for the ntia anopai na meka saa owura no ho asem no and kwasem ni say nyame ma no ko odi fo bi ho sanity na o ma na kwankyere de edi kan no wo wasoye no edin pa na wo ye ene no say ye tab no yesimadu na ye tab we di yesimadu ha nti edin pa na wo ye wo ho yo manager me da se na mchia watiefo no ahwefo nso nyina okay manager me ma hwe ye ho no de ejaba family house ya kwankyere nko a na ye de adwuma okay ye ho no ye nwusu wo yire wo ho fa we bra bi ye ne ho ya kwankyere kan na ye de adwuma okay o hawo ne amane na eda wo so no oba ne nyankopon afa ye so na sa sunsum na edi wachi na hawo etete wo no okay aho akwankyere aba ni akyere ho achi wade sesa kokko ye sa de we sunsum ni mfiri ho o se de na wo kan difo no tato am kokoduru na nim no wampie kura wo no o ye de o se kodware Jordan mu prenso no ma se ya no aka ni se ya nipa no so okọ no wo ye wo hen kase ya pa o na nka ebia santuma wura ebu ye mu ahye ya no na nka ono aba ye nim ya na nka mehye dem ampie kura ma ka kyere se mun kan kyere ne se wonkonko ya de ke beka so odifo so akwa nkasa kwa ne bufu a odifu odifo so hanta de bi ni wiase so be san se de nyame kyere no no wo ye okay ti manager de wo tie ya na ni abede ye so opa bibie hu no enne on se adifu dwuma na dɔɔso nti ɛsono bia ne sɛ de osi ye ne de be nyankopon ama yetumi aburu tumi so okay ama ya dom aburu adom so anti de n'ani abere obi wɔ hɔ a manager ɔso wɔ tɔne ayento okay wa ha ya tete abere
mehia ye menhia he bobo na Jaba family house Okay. manager obi bu obi kwasia Okay. ye call to asem wonim ne baby a ye se wo de fa o mehia ye menhia he bobo na Jaba family house Okay. manager obi awie school wonya adwuma nye pressure dan so Yeah. ya bo ho ka pa de wako school aton abusua japade de ahwew uwie ya ye se nka wo so bebo abusua no adwuma kora onya bi nye enti se nipa na etie ne a wontu mi kamera manager obi pese otu kwan wa ya nye yi sika hodo akwa mu no nya agoro wontu mi ka no mra manager obi eje obi kuna firi ne nsam si den ama nipa no wo su woni be ma na bre ni be ma na enso akola keto na eje na firi ne nsam wontu mi ka no mra yale akura da obi so Okay. wakɔ hospital ahodo bia bi na ɔkɔ a yɛse wenya hospital yade fon na nipa no so wɔfon kwa no wɔkɔ fom nti ontum rika no wɔmra manager obi pɛ mo afiri obi aburo nya na ebe yi o wa oni tu yase sɛ nipa wo betimi aboa wo ama wanya sika de ayɛ adwuma wonya adwuma ɛso kwa na nipa no o promise no wa fail sɛ nipa no tie ne a wo ma me hia yo man hia mboboa no kyena Nyankopɔn yɛ adom a Jaba family house manager wo bi wo ho a one day was me sole ya na ntentan akyekyere me enti de nipa beka bia mem sɛ nipa no tie ne a ɛnya keke obi wo sɛ ntentan keke na akyekyere me ntentan keke anka de wokɔ akɔpɛ sɛ nka nsa kan Pa. enti ɛnya keke enti tumrika na bra manager de na ni abere ne ehia no ahenie bi atɔ ɛyɛ wo de akonwa ne yɛ wo de apa ɛso sanse bibi ne wo nti no yɛ dane no ya dane ade na firi wo sɛ wote wɔn hu sɛ ade yɛ wo de anso yɛ dane no enti onipa a wotie yɛ wontum di kamera manager bia na obi saa te kam na open number na nti yɛ sɛ si so biem Okay. 0246 0246 0246 0246 66 66 71 7117 0246 0246 0246 0246 66 66 71 7117 050 050 050 050 45 45 88 88 454 454 050 050 050 050 45 45 88 88 454 454 0578 0578 0578 0578 40 40 55 55 19 19 0578 0578 40 40 55 55 19 19 manager ebu wo ha na ne dishi aye krakrakra pa Okay. so hu omono netiwe sa dam krakra no kurum ha no sofo bi enu a wasa che me Wow. manager obeduru ho a yan mo no che yan nya no hwe enso 3 days na no ho ato no ebeti afiri na no so kora opo wompo manager ede anifre ekọ HIV kọ edam krakra ekọ abubuyafo osole enti die pa na nipa wo pa tie afiri odifo sama wo ansa na watumiri kaba Okay. enti die na ni abere se wo pa bibia hunu na wo pa bibia ya afi na ekọ na wie manager eduru samre ya na atamfo asore Yeah. sa on se samre obi aga gye de odi bedi buru nyom Okay. woti we bia wapra na se bia odi aponche ne bedie akoko ne bedie sa na sunsum so ma sa omso apra ne de obi abeye Okay. enti manager da bia me ka asem bi se so bi wo sika ni wonim de edi nanim na obi ni sika no onim de edi nanim anu ho omfa so che wa wo sika na onim de Ndi wanim. Yeah. so ho enti tumrika na bra na be ye nhwehwemu enkasa me de me hu yanka so eni aduro ene be ye so ye nkuranhye da bia me ka sa asem se ebe ye nkuranhye enti tumrika na bra so nkuranhye. be ye nkuranhye so Ya de juju akoma. Asem no. Asem be ye ne be ye. Asem no. Wa ni asem no. enti tumrika na bra Okay. na bra menhia ahembobo na Jaba family house Okay. na ohaw ne amane na edu achi sunsum na edu achi a wo de wo so eka wo de abusua bi wa manager de ayawre hosem Okay. se emu man nyina wo ho ofepa o eso wo nyina aye bonwai obi ani kunu Arehosem. ene mu man nyina so aye akwamensafo obi aso ne adwumaye Na be da abusia na yi. yes ye de abusua de sa e de nyame amon no sa o aye asase so ne adane no enti tumrika na bra wo haw ne manager no ma me bi ba me wo na oba ye no sa ma me no kura me wura fi no se manager oba ye ne fanche nyina wontum nya hwe Wow. wo so da ye
ɛna ne maame bi sɛ wo gyima japade wo gyima no munyam no pia ne sei ɛna ɔkɔbɔ ɔdam so da yɛ mu ade akyi ya na ba ne so ne fa nyina wontimi nya hwee hospital bɛ no wɔnkɔ sɔfo bi a wate ne nka bi akɔ no ɛna obi kyerɛ nso ɔmna odifoɔ sam wɔ manhyia ahembobo manager obeduru yɛ de akwankyere gu fo ma kyerɛ de ɔnkonkɔ maame no baa nkora na mehu no manager man bi firi kɔnɔngo baa wo tie msesie na ɔyɛ store kɛse a ɔkɔnɔngo na ne nua ɛbɔ dam krakrakrakra ɔhene fa no mo fa no nkɔ na ɔso bi kyerɛ nso ɔmfa no na odifoɔ sam wɔ manhyia ahembobo manager sesie na ɔmo de bra ne baa na yɛ hu no eti wo to wɔ yɛ dɛ wɔn na wɔn enti manager ma wɔn no fa kakra bi nso na afɛ deɛ ɛpɛ tam no kra so wɔn oh tough bra no tough saa no pa timi gyina mu saa ya na me kyetimi mpom kakra ɛne so hia tough wo de yɛnkyɛ ya tiefo ne ahwɛfo mo YouTube ne ade odifo akasa na tough de tie ne ɔhu sɛ ya di papa ya kyakyɛ na de nim ne yɛka yɛbɛka kyɛn sɛ nipa bia nipa a ɔma fa yɛ so awufie ne wane ha nyina no ya nkyerɛ ɔmo kwa na yɛwɔ na aseɛ bebree a manfoɔ de da yɛase ɛwɔ kwan bebree so na baabi a wobɛkyerɛ obi sɛ wɔnkɔ no wɔkɔ ne wɔnya good results a wankasa no woda kora wonam ana wafɛre ɛsɛ sɛ me ne wo kasa mebaa menya kɔ obi hyɛsi a ɛsɛ nam ɛnɔɔma bi so nti a nipa no sɛbi yɛtwa na baa ɔkɔdu UK no sika yɛagye afiri ne nkyɛn no ɛnso ne yɛadeɛ nkɔ da na ɔmaame tumi sɛ memmoa no na meka sɛ mmoa de ɛni baabi a na ɔso wate odifoɔ Samuel nka wobɛgye de sɛ tɔfe me ne wo ka sɛ nipa no aba bɛduru akra nnora twa tekiti fi UK ɛba yɛ ɔba bɛduru ha nyame yɛ adom a ɛbena da because of sɛ ne gyidie no a ɔwɔ wɔ odifoɔ mu no na nadamfo bi ne kɔɔyɛ ɔno so nya problem saa nam de ne kɔ odifoɔ hɔ na ɔkɔɛ ne kɔdi ne ho adansɛ ma wɔa no frɛm sɛ ɔmo no madamfo na wokyerɛ ne odifoɔ mepɛ sɛ meba me sɛ bra nipa na nya gyigye twa tekiti me bɛduru reception wafrɛm sɛ waba bɛdu deɛ ɛpɛ sɛ yɛka nyansadeɛ bi bɛn wa wohu dabi ɛkye sɛ ɛde wokyɛ nsi anaasɛ ade korɔ no kɔ ɔhu sɛ na wɔka odifoɔ ka asɛm bi sɛ ɛdam wobɛkɔ baabi yɛto obi kyɛn ne yɛto diabetes kora so kyɛn ne kora sɛ atwa no ama no sɛ ɛda ɛnya kuro odifoɔ the instant minim ọba bi a meme kɔ hɔ a na ọba no hwɛ ọba no sɛ bobɛka sɛ ɔhema bi na ɛdama tie si ne so bibu so odifo so no di na wede wobɛtimi wɔ sɛ wo nyame pɛ we did bɛn before ne after no because hu no after no nam say yes nyankopɔn tumi wa na yɛne Ghana ana de wɔm ne sɛ yɛpɛ baabi a yɛbɛkɔ a yɛbɛtwa yɛbɛ fa sɛ ebra fa sɛ odifo womfa hwɛ ma wo womfa ɔyɛ nkɔ me ɛno no deɛ sɛ me no me ɔmo a no makɔ hɔ ano ohu sɛ me ba me bɛhwɛ nneɛma true because me before sɛ me no bɛyɛ adwuma no saa na ma yɛnhwehwɛ why is papa katakyɛw mo adeɛ ho da wuro because ɔno sɛ wokɔ sɛ kɔyɛ ade bɔne ma me deɛ dabi ɛno deɛ bye ɛsɛ program dabi because yɛdin ne yɛdidi ho sanete eti abusuafoɔ sɛ dɛ me bra panyin ɛka no eti ano ɔden deɛ bɛsrɛ nipa hia kwankyerɛ bɔ mmɔden a maka kyerɛ sɛ baabi odifoɔ yɛnyɛ visa wokɔ a yɛnyɛ visa wo ɛyɛ ha yɛ amanhyia baabi a wobɛgyina bia wobɛtumi anya kaa wode wodu wanyɛ yera kwan hwan na ɔte Ghana wɔ so wɔ ne mfikɛsie mu aborɔ no so manhyia eti ɛbɛsrɛ te sɛ de na odifoɔ kama a wɔte ase no wɔmfa so akyene gyata wo ɛno ti baabi a wokɔɔyɛ no a amoa ne yɛsrɛ ɛma wɔba mu ampa yɛgye tom because ɛnnɛ nkate foforɔ ɛda wobɛfrɛ ma nkate bebrɛ ɛdɛ ɛsɛ nanso sɛdeɛ Ghana difoɔ bi anyɛ bi odifoɔ papa a ɔwɔ wiase odifoɔ papa no ɛne odifoɔ Samuel bɔ mmɔden to anamɔ kɔɔ yɛwie yɛ bɔ mmɔden frɛ namba no ne kɔ hɔ na wode wokɔ a wobɛba bɛdi ade wode su ne kɔɛ ba wopia ba wode ne gyeɛ ɛna ɛbɛpia ba ɛnyɛ ne pɛ ɛnyame ɛna ɛde ne yɛ adwuma bra me da se pa menim sɛ nyame adoma next week yɛbɛsɛ hyia amomfa ka agya mmrammerɛ me wate sɛ wo sɛ na ɔka sɛ bro nyan wo kokum akoko obi su kokum eti abusuafoɔ mebakyɛw me bobɔ numbers no akyerɛ wo mewie a na bi odifo bi because I was say 750 yɛde tɔfe nkɔmmɔ brɛ wo 0504 588 454 0504 588 454 and 0578 405
0578 405 519 519. Odi for back on ka ho na afede yen sorry 0246 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 17 0246 0246 66 71 71 17 17. manager ye wo manhia ahembobo ano Manhia ahembobo ano. Ejaba family house. Okay. Ye ni ba bia akwa na ye wo enti manager de nani abere ene ye hia no afene kwa na wie ye wo. Okay. Enti duru sa amre nipa se oni adaje enso bibi to no a obenya adaje akọ. So wenya adaje ama ho wenya adaje. Asem no. Wenya de omfre mo di for won and na so kra de me so wate asore ada no megu asore. David asore kra de yenti. Ye shekete chobo. Ana wode kro. Enti awusiafo odi for somewhere na wate ne nka no ono de o se bra na on cancel wan kasa. Oma wa kwankyere wa brabo hwe ewiase obi a onni obi o kyere no kwan no ohwe ase enti media futu a mede ma wo ano no se wokọ na odifo ka kyere wo se kọtọ oyi we bra pa cha obe ka kyere me Tofiakwa onsi mi show yisu bi no media mede no kore na ye adwuma e wo madwuma mu cause ye tiwi ase no ye din hu ni didi ha nti ye din so de ye nsai no tu ukọ no ko ka bibi che osefa ba ko bo ma mitirim be bo mama ne show yi won sisu bi me pa chewo enu nti na me ka chewo say wo problem bi e to da kra waresem issue bi nyabre unu odifo enhia obitima cancel wa kire kwan pa wo be fa so a e be ma wa wade a efiri wonza no wonza tumi aka titia odifo nyame adoma next week be hia manager ya kra obi ana am say wan so sem kan kire so mche o chia wo pa oba sewa so o chia wo be ka chen so ko US na ya on kai me what do wate awusiafo nyankopon ya adoma wobete me nka we die I to say police ni no omala yehuhu. Okay, awusiafo se de ofa yadu so no eye Tofi enkomo odi for Samuel number no bomodin se obefre no akisan fato so na memo ntwa to na afi de o sorry you say the was sorry free so enti mpacho obetimi afre ni sisi ya no ne wabo nkomo wo de ofra se Tofiakwa se menfre titia no kwa akra kwa discount 0504 588 454 0504 588 454 and 0578 405 519 na ko odifo Samuel ho na woni no enkonkobo enkomo manhia ho na owo sise de ofa yadu so no eye Tofi enkomo eso ene yaduri Tofi nkomo. Enkomo a emu ohwam, enkomo a enwanwa. Dedede. Bechi wasum. Tofi nkomo. Enkomo a ehu, enkomo a esre. Tofi nkomo. Geges, mihia Tofi nkomo. Wenti bia wa ye wo ho. Ede papa. Eno na Tofi ede bre wo. Tofi nkomo so ede. Enti wodi ama. Anopai abusiafo Tofi nkomo eso na yaduri. Sompa 93.1. Na anopai nkomo ami na obebo no. Watu din se wachira sem ti sen. Anopai nkomo ayi bidie no. Wachira sem ti sen. Ehon nkomo na ye babidi. Pacho nyabre na gibre na ti hwe akamfo wa bibu se onipa mama ene e ka no ho asem eye no kre se otiwiase na yenka wo ho asem a onye nipa e bacho wutie me se wo se me yedi padasani yanka me ho asem ene na wonye nipa efri se nia oya korinsani a oya abro a
osori a onam kurom mpo no ye nyankrofo bi tena sidi wo ne ho nkomo se akwa de obo papa bara no pe masam ne se wachira sam te sen ne te mami ka se mi nchiro ebrebi aki we manfa ma bomodin na pebi ma me wai pe okraman ani aginamoa e ma me wai anopai me kamwa mienu bi ho asem a kire wo na me wi a obeti asem a me kan ase ebrebi aye bi si ewo emoadoma mu na aye ni si ye no na emoa mienu a omta nante bom eye okra ene okraman onse obi a owo kra ene krama woni fi a watete wo mo no se wahye no nso a aya omta aye yonko to da kra wo beko no good fantastic aki god bless you na samway mienu wo fie baakum enu nti aye no na sese wo mukobi we ana omtu pia fa agyan akwa aye na omukwa aye no ye gidi we fa we yesei okraman epe okra ohuno one no na ba yie but ohu okra when na okraman enam a o chini pe okra ana okobisa aboa ba ko se minimi nua okra ne ba ha ba me hwehwa na minhu no so onti de asi no se de na asi o se enam a ye de serve wa yie na se no okra ko wia bi na ho ani wo nti wadwane na ohwe se okramaya fare se minimi nua kwa yie wakwa ko wia nam na nam a wakọ wia nti no okra adwane nesese odi na niwuo esi kwan so se oba na oba no a ana obehia okra ewo kwan mu no se minua na oba die na ekoso wo ho asemu a okra ebisa okra man no o se minua wo ba no na die na ekoso wo ho asemu a efiri okra man no ba ye na me ka kire we o se minua edinu a wo jai no wo ho no ena na yebo ote emoya wode ma okra no o se edinu a uja no wo ho no eno ena na yebo enam no akọ wi aye no atene wa yi na se wa wi anam okra di ase anopai masam bisa ne se wachira sam etesen hwa onyankopon po awa na tamfo a enya bre ka sambone fo onyankopon ho eye normal but enhwehwemu kire se onipa dasani biara baabi a wo betena baabi a wo beye adwuma baabi a wo beko bia no se yi nipa du a ewo se yenyamu nsia ananso a ebeka sempa fa ho miensa no de se wo kan samboni mpo fa ho a enya wanwa eti anopai masam bisa ne se wachira sam te san
atoda wo ye bema nya daje ane wo yire ntena se na bisa na sama me bisa we Sompa 93.1. bisa wo yire se ohima se wo na nyankopon di wiase atamuo ama wo a bacha heaven wo be mama ko bi aya bisa no na ka kye ne se onka no kure wo mu nkire wo uti anye obeka kye ose ba bi e hodo no e ho no obeka wahye na oba wonso aya bisa wukunu se mira sanka wona onyankopon di wiase atamu ahya wo nsa Sompa 93.1. ka ba me den na ukunu nsuro wa tiemu aya ode be ma wo hwa anopa yi mi bisa wo se wo kira sam te sen e ma ne nya wadwene se ya time nti ne ya kama kira sam dabi toda yen hwehwemu kakra adenti na wonni adwuma mu a yetimi nya nipa ade wotena se eka wo ho nsambone by nature ye obi wo ho a otan wo keke emfa wo ni position a wo otan wo keke enti se wo ye leader aya bisa wo ho se minni adwuma mu a makira sam etisen adie na adwuma yefo a me da wo ano no eka fa me ho aya bisa ho hwa me ka no kra kire etoda na uni ho ne ebo udin a amanfo sebere ya no Sompa 93.1. amanfo nya daje sebere wo ano se yei fi se wo kira sam nye okra kwa wia enam awa yi ase ame ache no na ni magu ase ama na dwane na odwane wie ye no afei de obebisa okraman ya wone no ko ye se akira sam te sen wo se de ugya no wa akire no eno ne ye kan Sompa 93.1. anopai wo akira sam te sen yes kwanya okra fa so wi anam no ena wahu no otete nipa no na okofa akire kode hwa sister mama nka no kra nkire wo se utwam wo ba bi a wote area no a wote a aya kokuti asema ye kafo wachi 93.1. eye poto but enka nkire me se umfa wo mo ho dabi dakrubi obi bebisa wo ho asem afiri san krofo yi ho na obeka wakira asem poto nti wo sori a area no a wote no wo sei wudin no wakira asem nya de ye ka wakira asem poto we a mi kan de mi bisa wo se wankasa wo mu no wakira asem etisen toda kura asori a wom wakira sam etisen Sompa 93.1. I ti say we aso panyi a wo wi asori ma no hwe aso panyi wo say so ori wo mo na ebia o ye bayfo na ori nipa na se aso panyi question ya bisa me menyi ano so wo fi say obetima yi ano ade wo yi ano fa ana mi kan say menyi aso panyi ano so ono an fi say o ya aso panyi asema me kan no obetima yi ano a onyi ano mfa okay timento aso Tofiakwa wa wai abusiafo Sompa Yeah. 93.1. wonim say wo sori gina aso no mu a wakira asem ye poto bara wonim menim say dakru bi meka nsem a ye ka to nipa so meka ho asem but we de e ya asem bisa na mi bisa wo say wakira asem no a ye ka no ete saa
Set Sadia as a sauce. Hwɛ sɛ wokunu hyia amanfo a ɔbaa wonim sɛ ma ɔka no wɔ akyi ɛtɔ da ɛtumi mmee no nti wɔhyia amanfo a ɔka wɔ akyiri asɛm papa bare wonim nti ɛtɔ da woninam nipa ni so kɛkɛ okuna damfo bia nim sɛ wo wonya ɔbaa pa na wo yire namfofo nyinaa nim sɛ wo wonya bɛma papa wonya bɛma nkɛse sɛ wo ware wo cause wo ka wo kyira asɛm bɔne pɔtɔ anopa yi sɛ wofiri wo namfofo ntam kɔ a ɛdeɛ na ɔmka fa wo ho ɛwɔ wakyi bibisa wo sɛ wone wo namfo nam na mudi ntitimu na wokɔfi a wo namfo mienu ana miɛnsa aka bɔ mu ɔmo so kɔ baabi faako no ɛdeɛ ne ɛka fa ho aya na panyimfoɔ se yɛka wo ho asɛm aya na wasom yɛ wo kyee menim sɛ nana saa asɛm no mate bi da obi bobi din na ɛna asɛm bisa ne sɛ edin no a yɛbɔ wo no ɛyɛ din papa ana yɛ din bɔne Bible say dimpa yesene ahonya Madika ka kyerɛ sɛ wobɛtumi ahyia tamfo a obetumi yɛse yɛ da bia meka me se yɛ yɛte ha yi Sompa 93.1 upa madakro adangoma se anabɔ nwure fo mfrɛ yɛn sɛ Oma fra aboa yɛfɛ no tɛfrɛ oma fra no kente ahyɛ ne chaw ɛde kyinya sin so ɛna yɛ bro tumpan ɛna odi asa hwana ka to sɛ bɛyɛ akokantwiwa afɛ ɛnya akokantwiwa afɛ da bara no pɛi masɛm bisa ne sɛ wakyira sɛm te sɛn sɛ ugya wo ma ho pia bontea aya wakyira sɛm deɛ na kɔso wɔ fie oyire ne wo matena sɛ yɛdi nkɔmɔ a asɛm ne yɛka fa wo ho nti woyɛ papa a oba betumi abɔ ɔba so sɛ me fada deɛ ɔdam ɛtɔda yɛ bisa wo ma wai sɛ me ma mete sɛn na ubegya hunhuna no maka no kora kyerɛ wa ubehu sɛ woyɛ papa bɔne Sompa 93.1 meka no kora na akyerɛ wo anopai sɛ me ne wo paa ka mɛhyɛ aseɛ abɔ me bra yi fi sɛ ewiase sɛ yɛbɛka wakyiri asɛm bɔne deɛ ka ma yɛnka papa hwɛ asɛm wei ma menka masa ɔpanyi na tia no ebere bi yasɔre ba bi wi Sompa 93.1 asɔ ne se me na menkodi adanse e mani e ko mini no ba jo utie me mini no minim se ni tiri mo dene na ne kurukura nim se me yiri wei ni tiri mo dene me ka trom se me nkodi because me kodi a me kansem hwɛ Sompa 93.1 ɛtɔ da paa wawu a woda hɔ no ayɛ tie wakyira asɛm na yɛ me yase nipa wu a ontimi nti na kyira asɛm
over record akọba no That is the bishia. ha hwa me ka no kora kyerɛ wo uwa wonim sama yɛ ka no wɔ wachi akanfo bi gidi yɛse tɔda na yɛadeda obi na ɔda hɔ no wɔ su a ɔno atimi hu sɛ asɛm a yɛka no ɛnyɛ enti ɔda hɔ no wɔ su ɛyɛ wasɛm bɔ no po gidie bi wɔ hɔ but abusuafo deɛ pɛ sɛ yɛka ne sɛ nti ɛtɔda na meme kɔ ayi ase yɛtimi nya brɛ sɛ yɛdi adanseɛ ɛno nko atimi fa bɛ 2 to 3 hours obia ka ne deɛ obia so bɛka papa hwɛ enipa no ankasa a ogyina hɔ no a already saa tribute no ɔno anim sɛ asɛm a wɔka no nyɛ saa ne teɛ mekae sɛ ɛberɛ bi mehwɛ movie bi ɛm sɛ akrobɛtɔ ne lewin na ɛm sɛ akrobɛtɔ patu ewuyɛ sɛ na abusua nhyɛ da ɛne no nyɛ yi ɛna owuyɛ ɛna ɔmde ne to mpa so na lewin abusuafoɔ nyinaa twa ne ho ahyia na ɔmu nsu ka nsɛm akɛseɛ akrobɛtɔ da hɔ na ne werɛ ho onya nwuyɛ no wɔnim abusua no a aba betwa ne ho ahyia esu ka nsɛm no ɔte aseɛ no abusua no mfa ne nyɛ hwee etime sɛ wiase nyinaa ne akamfoɔ ɛne me bɛyɛ adwene a ɛyi ase adansedie ne yɛnte so tɔda wotum sɛ asɛm a nipa no ka no wɔboa na amanfoɔ agyina akyire hwan yei me sɛ ɛtɔda wɔn kasa bɛma woda mpa mu a wo yire yafre kunani ba sɛ onkosu yabie wo so wonkosu no osu kyerɛ nipa ba ne tirim ɔse nyame na atua wo ka wo da hɔ no ɔnka mo obi nte ba ne tirim deɛ onim sɛ woyɛ nipa bɔne ni na ɔda hɔ no etimi no kasai no ɛma bebrebe nyanka wɔn kunu no mawu ɛmɛma bebrebe nya enka wɔn yere no mo nte ase Sompa 93.1 fi sɛ usubanye anɔpɛyi deɛ meka kyerɛ wɔ Tofi nkɔmmɔ ho ne sɛ wakyira sɛm ɛte sɛn ɛdeɛ na nipa ka ɛfa wo ho hwɛ wona wo se nipa ɛbɔgye wo so sɛ wonya brɛ paa nya aso na watie wakyira sɛm a ka bɛte nsɛm a nipa ka fa ho ɛtɔ da obi betumi aka wakyira sɛm a pacho tienie onim da bara obɛka nsɛm pɔtɔ afa me se da kro mɛka sa asɛm no bara no pai die mafutuo ni sɛ wadwene ni sɛ wonam hɔ kwa wo nkrɔfo a enya brɛ wo ho sɛ yɛka papa afa wo ho sɛ yɛka bɔne afa wo ho no wakyira asɛm ɛho hia anopa we ni afutuo a mede ɛma wo menkɔ asɔpanyi so na yɛnhyɛ kɔmase mfiri asɔpanyi Tofi kyira asɛm te sɛ nanso de bibi foforo aba da nyame ansɛ sɛ waso da yɛ foforo na ama yɛ nkɔmmɔ di anɔpɛ ɛti atwefoɔ nyinaa Tofi yɛkyira asɛm sɛne woka kyerɛ mu yɛwɔ ne papa ɛwɔ ne mɔne ɛne nyinaa nso ɛkɔ so sɛ wopɛ sɛ wompɛ ɛkɔ so te sɛ yɛte ha yi aso abɔfoɔ di ɛho adanseɛ nyame abɔfoɔ bɔnsom abɔfoɔ nso di ɛho adanseɛ na ɔmo nyinaa obiara kɔka no korɛ obiara kɛka deɛ ohuyɛ nti ne meyɛ no nnɛ kwasi anɔpa yi 6 November yi
ne mabɔne a mɛyɛ nyinaa bonsam abɔfoɔ no bɛkɔ akɔka no korɛ pɛpɛ patche no akɔ so abɛyɛ dia ɛnɛ wayɛ wi na me abɔfoɔ no nso saa nti sɛ ne etie bia ɛwɔ hɔ so ɔfɛ me sɔfo bia frɛ no IK kunadu ɔsɛ kuro bi so nim sɛ tiefo mfa nkyɛ me nipa ya na ɔmo height no nyɛ tenten paa no okay so ɔmo dɔɔso kakra wɔ kuro bi so okay mantamu ha baabi na maame baako na ɔne ne ma bɛ enum ne ma no nyinaa te saa bi ɔno ɔte saa na ne ma no nso te saa nti ayie ba ɛkwan da ɔmo animu na nipa no twam hɔ paa nti ɔmo nso te kwan ho ti maame na yie ba na ɔmo te hɔ saa no aka kyerɛ mama momra fra kɔso abra momra me enye nkɔɔfo na sɛ nkɔɔfo ɔyɛ yɛn nim sɛ amanfo ɔyɛ wɔ mo nto ɔmo so bɛtena se ayɛ amanfo so Fakye wɔ se maame ne frɛ ne ma sa adwoa momfrɛ kofi ne kwadwo na momra na enye nkɔɔfo na sɛ nkɔɔfo ɔyɛ yɛn sɛ ne yaya ayɛ ti ha die ɔmo kɔ yɛ ne a na ɔmo de yɛ kɔ nti sɛ ne ɛwɔ kan yɛ no sɛ wopɛ sɛ wompɛ obi di wo ho nkɔmmɔ na sɛ ne etie bia no sɛ yɛ kan so sɛ wan kasa koraa nso wo kan nkɔɔfo deɛ tɔfo obi ani hɔ a woni obi ho nkɔmmɔ obi ani hɔ a dia na tɔda ya na me wɔ house obi sɛ nkɔɔfo ka me ho nsɛm kɔ ya me bi sasa na wo nso kan nkɔɔfo deɛ yɛni obi a oni obi ho nkɔmmɔ nti ne yɛ ka no sɛ wosusu sɛ ɛmoa wo de a ɛne bibi wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ woyɛ ɛdeɛn na ɛsɛ sɛ woyɛ ɛsɛ wo bɔ abrabɔ pa ɛsɛ wo bɔ din pa te sɛ kraman ne ɔkra asɛm a wobɛka yi ɔkra wakɔbɔ saa bra we pa wo kuro yi so na wo sɛ wofiri hɔ a wɔba no ma yɛnka hwee a to ɔno ankasa na dwen mu no onim sɛ ne etie bi ayɛ di ne ho nkɔmmɔ ti na obisa na danfo sɛ na wɔba na ɔmo sesɛn tɔfo nim sɛ saa nsɛm yɛ tai bisa paa yɛ tai bisa papa asɛm a wɔkra bisa akraman no yes ɔsɛ nti oba no na ɔmo sesɛn ɔnso wonim sɛ wakɔ wia nam wɔ hɔ adwane afiri yi na se nti nkɔmmɔ bɛ na apɛ sɛ yɛdie nti tɔfo nsɛm pii wɔ hɔ a nkɔfoɔ yɛ me nkɔfoɔ kama yɛnte hwie o abi yɛ na yɛn obiara nso mɛka hwee but yɛnia yɛnim sɛ deɛ yɛsie ne yɛayɛ ne yɛ ka yɛ no deɛ sɛne etie bi nkɔfoɔ odi ho nkɔmmɔ okay nti bana nya wadwen sɛ obi na ahyɛ da hyehyɛ biribiara na ɔpɛ akafa wo ho tɔda na obi pa aware a na wɔkɔ bantama matadis nipa korɔ no kɔ asɔre wɔ hɔ na wayɛ no ho nwa na akɔpɛ panyini baako na maame baako maame mehwehwɛ nipa so masi ɔso no nkɔ so da bi na ɔte sɛn wo deɛ mepɛ sɛ me no di no ho na obisa wakyira asɛm a sɛ ɔpɛ wo de wakɔma ne baabi na ɛdeɛn na sɛn na wote ɔbɛka sɛnea wosi tie nyinaa akyerɛ no okay sa awareɛ no ama so a ma na nyɛ wadwen sɛ saa nipa no na ɔsɛe awareɛ no ɛtɔ da obi timi ne obi hyehyɛ awadeɛ within short time bɛrima no sɛ menware bio wadwen yɛ wo sɛ biribi a ɛkɔ so obi a n'ani abere tɔfe yɛ wɔ mpena twe de kɔ awareɛ mu ɛne ɛwɔ awareɛ ankasa a ɛhwehwɛ okay deɛ yɛ mpena twe no deɛ yɛ ana adeɛ no ɔdɔ ne bɛkata ani a yɛde hwehwɛ nneɛma mu no so na ne wayɛ n'adwen sɛ mepɛ awareɛ sɛ yɛ ɔbaa na bɛrima me yɛ hwehwɛ mu apa awareɛ deɛ obi so wakyerɛ asɛm okay na obi sa pɛ deɛ yɛ ne ne ɛnyɛ no awe ahu sɛ ɛbɛboa na ɛmoa tɔtɔ me nka nipa bɛɛ mmienu mmiɛnsa ho asɛm okay nipa odi kan pɛ sɛ meka ne ho asɛm yɛfrɛ no ɔhene wonim sɛ nipa a ɛden ma yɛn paa wɔ yɛn yɛ kurom ha yɛ amammerɛ yi mu sɛ wobɛka si n'anim sɛ na nadeɛ wɔ yɛ a woyɛ yi deɛ ɛnyɛ okay ɛyɛ ɔhene yɛntumi nka nsi wɔ mo anim nanso sɛ nana pɛ sɛ wɔmpɛ no yɛka nana ma menka sɛm wei nkyerɛw sɛ wobɛtie na bɛboa wo a ɛyɛ hwɛ wonni di mpa bi a wokura a wotim yɛ o nana ma menka nkyerɛ wo ne pɛn sɛ kurom ha a wotie yi wonni di mpa biara yɛbɔ na wo huhu ne wo tumi no nti na yɛntumi nka nsi wɔ anim yɛka no wɔ akyi benya kora nka wawu yɛka no wɔ akyi na meka kyerɛ wa nɔpa pɛn sɛ wahene wɔ yɛ a wodi no kurom ha yi yɛmfa wɔnyɛ hwee tumi ne yɛntumi nka ntira saase a
woton ma nipa mienu ne miensa no yɛsɛ woyɛ wɔhen bɔne yɛka na fikyire yɛka na kokoam wobodwa yɛka wotwam a yɛka efi sɛ sɛ suban no ɛyɛ suban bɔne a ɛnsɛ sɛ wɔhene woda na die but woda na di ti yɛka hwɛ sɛ wo nana wobɛdi na de ato asase ama me mama Tofiakwa ma me krataa wo ba ya asɛ me mfa krataa mara na sign so kɛkɛ hwɛ sika wo bodin sɛ wo gyemie bra wa wodim sasase no ma mewia abi wo kura na wo medi hene wato asase wo ba bi pɛn saa na wo tɔ no wato asase wo ba bi ye project wo so ya nye wo kurom ho saa na wo tɔ asase no adenti na wo kurom bedi hene de wo na wo betana na konwa so no ade a wato ama me a me ma Tofiakwa ni sika ma sɛ me mfa nkrata no Tofi wuduru kuro pii mu a especially asanteman mu ha enema nye o hemfuna gidin bone sabat yentumi nkansi o mani muni ntino omu ya ebinom Tofi me da ase yentumi nkansi o mani muni ntino omu nhya dan hunu sɛ ne omu but omu atenka sɛ ye bomidin bone fa no omu fa ho yeso obi frɛ obi ɔsɛ asomasi ye bodin o kuro yi mu ye bodin ɔsɛ nana ye bodin sene me na te na wonti ntra ye bodin sene me hwɛ ehemfo binom a wɔkurom ha no ɔmo sesa ɔmo suban atɔfe ɔmo ni din pa ɔkwan ɔmo fa so a ɔmo toto ɔmo nsa asesem e wɔ kurom ha binom kura pɛ maaya kwala ai ye na nate akonwa so nso do anyimra na wa address say small boy wo cruise bi boys bi a wo no omo yayi na omo kwabonten ko peges e de bre no yoyo sa na de na nansesa na ebre bi di wanimu ba e be na tie bi a e be pi nipa otoso mienu the friend politician or politician yeah or president or minister or MP or DCE or asam amandofo tumi a wudi aninti ebi kura ade bi ye kan se wenu ma wanhwa ba ma me ho a kire me nanso wo free hɔ a ye kan wo free hɔ a ye kan professor nansan ya wote omampanyin Lawrence ho nkomo yeah sa ya wote je ekufo nso ho nkomo metepa mo so no mu nyina ye kan to da wote akonwa no so a ye ntumi nka abi but wo free so a ye beka wo free so a ye beka bi wo kora nso a wote so then can so anim so ye beka no wachi eduru critical point a wo gina ho wanim ye beka si wanim ye be shout to am obi ahu say ne wo ye ne ye nye ho okay adentia esan say tumi hye obi nsam a Tofi omo hye yase no say ye be ye wo mo say omo nti ne wo ho no krom ha mpanyimfo nim sa ade ne ye okay ya na ye say yen ye tumi ni nti na nkofo wo ho but ayen nkofo no nti na wo ho so omo ni ho a wonya panyin dabi so ho eye omo ye hye wase no ena ma wo panyin no eba senya obi a ne ho otan anka ye hunu ne ho ofe so ho wo ho otan na ye de obi toto wo ho a ya ka se we de ye ho ofe senka wo obi atese wo a nka wo ho nye fe okay so nti eye ye ne a ye wo fobre na ye ma obi enya din nti politicians enhya se mfa suban papa enye tumi a omdidie no because o ma kira asem nye Tofi na krom ha so da sa to da wote to da wote oh hwe obi ye de tumi hya wo nsa enema ye bu ho konta de share wo nsa ene expectation na ye wode ma wo ene adwuma a wo ye no nti wa feel say ade a wo ye ne se ye gbo odin pa because what jisika 100,000 Ghana cedis sa wo de be ye project wo ya mayen sa ade na wo ye no so no ye nim okay ye nim but sa ade a wo ye no one spend be 50,000-60,000 okay and so je 100,000 nye ni ye sa ade no so ye nim ye yu so anche na say ye okay professor na etie bi ye be odin bone okay na sa wo baji atum sa wo nyintum no ye be bo nipa otoso me nsa me pasa me kana ho asa friend police ni oh da we aso panye Tofi mama fa be ntwa tam ko mama oni anu nka bi oh mama fa be nko ntwa to ene taw friend police ni na nipa ku obi ahia na omo frɛ police ni so o meka sa nkyerɛ wo okay
obeka sa ya na ba ko sorry na obi sa na say nti ya sika amogege driver fu yi nti mo amfu say eye na police panyin no say so ho adanse a onfamra na police ni bi anye obi sika we program na me frɛ police ni no am so panyin sika na ya na drive for ne dem amon no ya munim say passenger for ni nhuna na ko to da ye kura ye ho no mo gi sika de hye note nim kade mamo ye beduru ha obi man 5 cedis ohun say mo gina ho mo man 5 cedis pa na wa ye ntem na wo de ahyem nti ye ne ya na ye hunu ansa na mo de amamo o gi sika o mate ni ho de mamo nyina ye hunu enti sa nyam na mo baba gi atum say mo gi sika ansa na yen ya kan say mo gi ana mo nye ye nim dada hwe krom ha nipa ana na unim so I'm run about to heart of it. Say the winning planner e wo ho. Police ni nyi sika no. Omo ko gina wo school no gate ho. Ba bia double road no start no. Na laymen na wo hye civilian attack say me die. Wono wo gina run about no so. Okay. Ono na gi sika no. Na se wan tua masa laymen na. Ho na wa signal no no wo ho na wa gina ho. Nya police ni na gina direct o. Laymen for the Gia no da wo de now amount for security na Tofiakwa so ho eti me pesa me can say edin boni ankofo bi gie no ye ka o mo kira asem hwe obo okra nya na kono so ma ne hu nipa kwa police ni adentia because as a on shadan te papa adwuma mo ye no nyina da nchen a enso ebi ye correct pa but sa na man kuma na e bata ho no tofi e ma ye mo mu din pa krom ha wuyi o nipa du gina ho se ye nka o ho asem a wunya ba emi no mbeka asem papa afọ mu mate enti ye ka obi ho asem ye di wo ho nkomo na wusu a wo de te ho no se na etie bi a ye ka e ba ya papa sa wo be se sandan se wo be ye ne se ya na wo de be ko me da se minister baba what you asem te saying yo oluma radin shira o okay na ensema e de bi esu ne de ye hia no wote ase nam so ba o baba na papa anopai nyankopon shira pa na asem bi American say when considering praise or critics please consider the source no ade hia pa de hia pa say wachi asem anopai ye ka no say abasobɔ ne de bɔ wo a ana say de ye ka fa ho no enya ba bia efri ba no ɛhɔ na ɛwɔ sa wo nso ohwɛ na se nipa bedi no kra ma ne ho a de ye ka fa ho bia no wo se otia se ye no kro se ye boniu ana se ye no kro se nya no kro unim now ultimate judge you know it you are the best judge to your critics asem bia ye ka fa ho no se ye papa o se ye boniu wankasa na unim anopai sofu bi address ekwa koprichi wa asori but asama wo kan nyina no oyere muna because the wo kan wa krampo no onye enti se sofu preach na se o kasam no kra aya hwe ne yire nim Sompa 93.1 asam na sofu kan no se ye no kro se anya no kro se de wo si kyerɛkyerɛ ware mu nsam se mu kofia mu nye saade no se ono wo ye saade no a aya hwe ne yire nim enti osofo anopai mi busa wo se wakyiri asam no ete sen hwe yeti radio sui anopai radio presenters me chiamo any TV presenters mi busa wo se wakyiri asam te sei baba ye obi mu ho a owo ni suban a odi ti radio so eno woni suban a on ti radio so a eno so tie me busa wo se wakyiri asem no ete say one thing about criticism in life ne say obi criticize wa boa pa chese wa chewa japade ba no nim enipa dwen say so obi criticize na otan no. But it's high time we tell truth to power. She bra.
community bi mu wo se nkofo se wogigi amanfo kunu mu but ɛyɛ no korɛ wonim paa sɛ ɛyɛ no korɛ wakiri asɛm no a wo de ɛka kyerɛ wo sɛ obi akɔka ho asɛm sesei no wonim pefee sɛ ɛyɛ no korɛ na mibusa wo anɔpa yi sɛ deɛ wanya na wode gye wo din no ɔgya abɔ nnwom bi ɔse ɛte sɛn na content of the song name de ɔse wayɛ adeɛ paa wagye wo din ɛwɔ nipa ni so wo deɛ obi asa wo yɛ nanso wo kokoam asɛm deɛ wo nko a na wonim ɛkwan yɛ fa so adeɛ kura wo bɛkura wo no ɛyɛ wo nko a na wonim ɛna obi anya sika yɛse wagye sika duro ɛnyɛ obia na anya sika ɛyɛ sika duro papa a wotie mie maame a wotie me wate o ba sɛ yɛ sika duro sɛ nyɛ sika duro no wonim wo nko a na wonim nti mibusa sɛ nti wakyi asɛm yi a yɛkan ɛyɛ no korɛ anaa nyɛ no korɛ you are the best judge you are the best judge na mia me nana katakyɛw bɛma ka asɛm bi ɔse woyɛ kodɛɛ kwakɔ wura wo mpena dɛm no mɛnka sɛ obi ahu o na mmom ka sɛ wowɔ ahu obiara because obi ahu nipa na akɔ no kora wahu ɔkɔ aro aka kyerɛ ne mpra sɛ meba no obi ahu me na de ɔkɔ no no wahu sɛ wanka so wahu papa yahu o na yɛnkae anɔpɛ yɛsi wakyi asɛm ɛte sɛn oluma ma me fama no sia ɛda sipi hey asɛm o nti anɔpɛ yi yɛasɛm bisa no wakyiri asɛm te sɛn sɛ made ka kyerɛw sɛ yɛwɔ obi wɔ hɔ a by nature ɔtan wo ɔmpɛ w'asɛm obetumi aka nsɛm agu so a ɛnyɛ nokorɛ ba sɛ wone nipa 10 hyia a ɛwɔ sɛ ɔtumi nya 6 to 7 people a ɔmo bɛdi wo ho adanseɛ Saki ɛnɛ so yɛ model awoda o oh wonderful mommy 65 years wow when you're 65 years hey 65 years mommy yeah dabi hwɛ won sɛ ɔyɛ ɔba a watu kwan da sweet 16 watu kwan da na man ɔmo hwɛ ɔmo ho so yie no wate aseɛ 65 years ɛyɛ nɛ 55 ana 65 Tofi video call. We dey mean sweet Mama, sweet Adele. We just a video call. So okay, now we cut 35 Yeah. 40. Yeah. Eva. Etiti we see enyina pu o. Yeah. Okay, I was here for mommy atimatim na o nyankopon hira na onye okese ono attest me o say 62 yeah 62 na no kra no wo say achinya kakra kra wo na tu mommy yama awoda nyankopon hira me say on fa me show ni agro on family show but bia me ko bia onyabre e ma me mommy god bless you Saki mami ntio aki yes say your birthday ba ko bi Tofi bra kwame means I ready there I ready bra kwame na say wish oduan ba love ya okay or ns a champion enterprise okay I will do love ya wow okay ekoyi pa bra kwame obechirim
Yeah, we show happy birthday, love ono you. atia wona wanowa Onyankopon hia wo pa. ono tia no wona wanowa na ona wo wish wo okay Mate wa koma so ade nyina mo wi amomra office mechiri mu love ya Nyankopon hia wo pa na onka ho we from Brakwame shase so kasa e betene nka okay Nyankopon hia wo ene se birthday party no ho a aya me hu baby e wo na nyina yemra bi Nyankopon hia wo Tofi what's it? Ochira 70 saying? Yeah. Proverbs chapter 22 verse 1, I think. Yeah. Or say a good name is better than riches. Yeah. Dimpa. Na dina or can and yet me am here from Saki no Saki na sem no can because you never be brave or Ghana how mo de Saki. Okay. Say uni hwa e den na nipa ka fa ho. Say Onyankopon ato ne nsa frɛ and I say in the presence of in your absence you know they are all colleagues even if you crowd with mo ma wa wo no so uni fear they asem na okafa wo ho so ade we Tofi nipa bebre o ha broni kasem bi me pese me koti I say being known is less important than what you are known for. Say nipa nimu no eno no nka hwe o but den na e di nimu wo eno ho asem ena manfo bibiri ehwe enti na eda ni abrede den dia o ma amanfo run down no dibre bia wo bia no ebisa o se wachi no dia asem na okafa ho very very important say utimi dress shepe ebia wo scout talkers akese dakars akese even say edan akese mu a enye no na nipa ehwe o se kontomo awesen a asomdwe wo mu no eye chen fi a aforebo ayemu ma enti no se eye kete wose na se wo dimpa a eno no ye on se nipa bebre nya asem a wo behwe na nipa a otim a oka asem no wanhwe yi a say sika sem a yemfa ne nka ho but ono ho na akesefo ekono ho koje inimdie wacha say enti diamantfo ka fa ho no e very important wachira sem no etisen se ye ka se amanfo nya aware sisi a rakwa me hunu mi dipa bi ja aware se ya bo pe se amanfo nya aware yes asofo asori penifo a lawyers ahodo sofo wona obejai wonkunu no on yire nom because suban a won partners down na di e akere won no ano odin na me bisa o say ye say bope say yenya aware na yensa anware bi mu a so ukunu oyire obesa abefa wa na emma wawo no se woni fi a e de asem na okafa wo ho so omote ho a do they yearn for your presence se woni ho a omo feel ana na se omo ko school na se omo di obi edi ni papa ho adanse a den na wo ma e kafa ho ochi asem te sen de bia na nipa no omo hwe de omo benya ma omo ho nko a eno na omo hwe but insunsuanso a omo bra bo benya wa foforo a omo ben won no so no omo nhwe and into police ni obe kwa no akotito mistake buy a osimi na meni we the wo akogina ho say maintain law and order gina ho ma driver say ba no enhu no monye the right thing no akotite oye mistake a no api no akote obi front no akote na say onim asa ya omoka yenko office no omoko na edua bi ase o yenko office na edua bi ase ba bia nipa bi nie udu ha o sisi a ne krakra watch us there o ko to e you say na de aya na e ha adwen ne say aya na won a omso wo wodwum nim bi no udi if sa fi no so ka won bi nti obi ho ye very genuine pa enso so na ye dia fra omu nyina ene nurses eko hospital a omo koye adwuma no omo phones eno omo miemia so
Eniti ama sisi a nurses value a na yɛde ma nurses no ɛna ɛni hɔ wɔkyiri asɛm ɛte sɛn Sompa 93.1. madamfo bi ɔpɛ adwuma na ɔyɛ nurse no ɔpɛ adwuma na so much sɛ ne shift koraa so a ɔnkɔ fie o deɛ wɔba bɛyi na ba nso so deɛ ɔyɛ no onwie a ɔnkɔ fie but wo deɛ time no nso koraa bo na ɔpɛ ntɛm akɔ nti adansidie bɛɛ paa na yɛndi mfa ho ɛnɛ kɛtɛkyɛw ɛtɔɔfo mi obiara bɛtena ase a ɔka nsɛmpa ne ɛne ne nsɛm a na ɔka no ɛno na yɛde bɔ no radio so egugu amanfoɔ phone so ɛna ɔmo bɔ editie amanfoɔ for wisdom efiri saa nsɛm no that is the legacy a kɛtɛkyɛw agya n'akyire na nso sɛ wuni hɔ ɛnɛ wuni hɔ ɔkyena ɛde asɛm ɛna ɛbɛka afa ho ɛbɛka sɛ so kabra kwame wɔ hɔ a nkatɔfe wɔ hɔ a saa asɛm de betumi aka afa ho what or the name that you have is not as important as what people see you to be. Dina personality na ɛwɔ hɔ no ɛyɛ important deɛ nanso so nipa no hwɛ the suban a ɛtare saa personality n'akyi no ɛno is what is important. ɛno nti sɛ ebi a anka politician bi nko a enter into politics a anka wohu na anka ɔyɛ different person but ɛnam sɛ ɔkɔɔ politics mu a ne nneɔma nyɛ nti no ɛnɛ akwadaa koraa ɔnnu no baabiara no koraa ɛsɔre a na ɔka deɛ ɔpɛ ɛkyerɛ no ɛnɛ politicians egyina platforms so na so ɔmo kasa asɛm a ɔmo ka no yɛntie o na amanfo ohuru ɔmo ɛdɛn na baayɛ what legacy are you leaving behind wɔkyiri asɛm no yɛka ne sɛn ɛnɛ obi sɛ nipa bɛyɛ 2 3 4 ahyia na ɔmo ka politicians bi ho asɛm a obi wɔ kɔ mfa ne kura suban no ne awo yɛ ne nti ɛnya sunsuanso bɔne wɔ the life of people a ɔmo around you wɔkyiri asɛm ɛte sɛn so sɛ akonnwa bi tɔ na sɛ yɛpɛ nipa ama ɔmo aba bɛdi sɛ akonnwa no a yɛbɛtumi adi ho adanse pa na yɛbɛtumi aka ho asɛm ama wo akonnwa akɔdi akonnwa no anaa mete kɛtɛkyɛw ɛho asɛm nana ɛyɛ nika kɛkɛ mmerɛ duru yɛ akonnwa tɔ yɛ sɛ ɔno na ɛtwusi no it was so wonderful ebia na ɔno koraa na nni n'adwene mu da sɛ ɔkɔ akɔyɛ akwamu hene ɛwɔ asɔkɔre mampo ɛnso so ne nnwuma pa a wayɛ ne nti no na ɛne saa nnwuma naa no ɛkasa maa no so adeɛ ɛfɛ no sɛ wɔwɔ ha na yɛabɛfa wo yɛbɛka kyerɛ wo sɛ oh wo na yɛtwusi sɛ woyɛ sei look at the feeling adeɛ a wankɔpere na wo suban wo legacy wo ne yɛ bi a woyɛ a ɛyɛ papa no nti no saa ne yɛ naa no ɛna de wo akɔduru baabi a wadure that is what people are looking for ɛnyɛ wo personality na wogyina hɔ na wahyɛ suit wahyɛ gucci wahyɛ designer papa bi na wode nam hɔ no ɛnyɛ ne yɛhwɛ nti IBJ ka asɛm bi wɔse presenters no motena radio no ɛso na samo kasa motena TV so na samo kasa suban na mo portray say or what you preach no and one mo practice ana yes sometimes a different is a sharp contrast or preaching virtue no or practice vice in some amount for kafa no hono enye papa and so TV so or chain or sure for what people see you to be is what is important. Tofe medase so medase Kwame so mena yankwana mimi ahoma na kakra me mfa sa akonya we so na pacho na ewi a Esther you know obia so obia agene di o nti abusuafo se say de are you ready e wo Sompa say oba wo so me pe Esther Smith ni seed ni bi portable one chese fantastic fekeke oba na oba bejibi pen drive wo de show car mu efie chese ejom bibia kama wo say obeje wo de Kwame mama nti o aja na me so mama ko pie dum we are read emergency be 4 days ni de ntimi mpaja ni tikura already bra nyame nsade ade nyame se nyame enhwehwe no yeah na me fa konya we so na me ntia sofo ya e won ketia enene nyame ya na dum obie na asori da no nti me fira pepepa na je se me konketia na nyame ne wo ma akwakoso na Tofi asibi aye kenye echi na me mfa me brad ye no link up enra ekoba se doctors no eye de so mo ye kutwa scan ni we no ese ye to adru be 30,000 bra ye gina ho within seconds na adru na you ready Sompa 93.1 iti man bisa me ho se idin ben wo ja ya
Satam. Because within seconds, the doctors in Korea say, how come? Say, a bit my ready, time. Yes, who are ready? 280. Now you're ready. It's toffee. The impassem, I can be in here, papa. Now, I dear here say, a money here where your brother, same crofobia did or more bush your food dinner. Basically, you know, did do dinner. Yeah. Because a bra papa na mammy, and I am a bottle honor. And would did on one Cassadian could be extraordinarily be but bra papa, I nipan be bottle and no one would did. Yeah. Your uncle Phoebe brew crum ha or my softful. A softful no more no more din be din papa be a ne papa boy, bra papa be a ne mammy boy and would did home. So for yamfa and coffee bant my fee, be brave or muddy, and coffee be brave on no breast woo. Omreda, no offer be. Any see dine on Abidun soon would the idea and what you who's keddy. Yeah. Ain't he dimpadie, said the minion medica can dimpayes and a hunya. Name a quen beer as of fast now board dim who by your papa. Make up a pebby obey Cotocochama was me dim who hear me. A dini dear who is a young a sinny BBR. Toffee, dynamic can't be say. A debby me far taxi driver be. Now, Chromacy can be a woman dear with him quite fast when you're in Sika. I'm saying, I can't obey ye, no more, my betcha. Wait, I'll go away, or could you draw her, and the way could ye say, and I'm saying, Tia media won't shred nipa. And Yamia, yes, so no. It will be the NAC Busaya when say, what da, at the action, and no cry as a dice or the menyame. And the moon to who to on a section only wha. A dear now, my becca. A dear no busham becca. A dear no community ultimate dear no mobecca. I found. Say, oh. That dear, a name so be our tea and a be a say naughty. Oh, Saki, dear, say no more. Any one say naughty, oh, but the any pair can't found on Bible said, ya trono was I see soon, ya trono also. It is any packers a way, Nesse, as I see soon, pay board in Pammy, did he say no name yamin soon, no what's one munyam. But a dear Bakwa, Yanni say, Yan will be giddy say, so when you see count quan, a trace say, oh, dimpa, and yano cre. The entire no cranny say, minimo beer or call soft beer who not dear ho. I saw from the dan, you may be a ditch and say, Nina none be sacrifice. And ya dear be Drianoso. Into one of the hour bayanis or bayan who was swimming a million in a mere day. Abuano. Ain't eh, Sammy Bass as is umami di. Nemum say be a man yesica to say the uncrophonia and nemum aborabo papa be a me boy any bit me up a summy basso. A bit my besumi offer sibiso, a bit my besumi near biso. So who sana muntutu na, who to an amo be a very careful. Ain't it me bob braboni, and I'm sissing crofon am did you cramia, and won't know me bet me up me muscle. A bit me up me offer so bet me up my bush in your force. Toffee mammy can't be. Tamani Susano. Papa be. Na almost say, or what Jessica drew. Yet you need any hobby near Susa, near him. Na papa no. Wo kwada da na ye ne mabi edi agora na ye no mo eye free kaka na Toffee ene wo hu de papa ne mana ya Toffee so obi ka kire o se papa na e bi esikadu no kwaje ye dia wo beje di because me se me hia ne ba ne ba ko shu shine bon ko ho no na madum na wo hwe ne ho a osebodamini papa no wo sika no wasisi aborosan cars ne satam smiling Benz o timu ani edi akire otia break wayini nan otia break papa na ne matimi aye sebio o chese uhu omo a omo tisa bodamfo enti ewiase de ye ni nei echina eno ho aba ene ye betwa even se wote hokura abrabo ya ye boy se wo ye wadwin se wunya hwe edam me ko program bi ewo one of the radio station obi busa me say secret ni say na me say secret ni nyina ni say minya sika me de bi ye dey esie enti sika na minya me de bi sie no ena awo abedu de ye na obi ani ho wotam sika bi de gigema wo se Jennifer Bobra but de wonya ya wo de se enti abrabo na wo bo ne se woni ho na se bia wotimi ye japade bi na de gya wo ma wo man so obedidi ho wo fa asefo obedidi ho obusuafo obedidi ho na se na wonya ya wo de akwa ba wa condemn ni nyina enti wo bo brasa no nyame hira wo ebeyeye wo da achi be wie wo sei na se obi nso nya bibi kakra no odia ze wakwaji skadru
ɛna wayɛ sei ɛna wayɛ sei ɛna wayɛ sei nti edimpa deɛ sɛ wonyɛ dimpa because papa bi a minim no emire bi mekɔ no hɔ ɔka asɛm bi kyerɛ ma ɔsɛ sɛ wonyɛ sika na obanya sika yɛmfrɛ wo sikani asɛm a papa ne ka kyerɛ me no nti saa abrabɔ no yɛbɔ no ɛnyɛ yɛn nko ne yɛbɔ afa o yɛnte aseɛ sɛ abrabɔ no ɛnyɛ wo na wobɔ afa wobɔ deɛ gyankyiri ma wo deɛ yɛna mebusa me ho sɛ yɛsɛ wadi 30 years a the next 30 years wo 60 ɛdeɛ bɛyɛ na abɛyɛ wontumi nya hwee biem nkyiri ma a ɔmo aka no sɛ wowɔ ba anaasɛ woni ba na tɔfe adeɛ baako so a ɛha yɛn sɛ obi a ɔse na medeɛ maanwo nti medeɛ ɛneɛ sɛ neɛ meyɛ koraa na mekɔ tɔfe ɛbɛtumi aba sɛ woanwo but wonnua bi awo nkwalaa bi ne nam abɔnten ɔmo ni hwɛfoɔ nti wontumi mfa bi na obra papa a wobɔ no bi nso akwalaa no so ne sɛ bi adaakye sɛ woda hɔ anaasɛ wonni hɔ a akwalaa no nso abɛyɛ titiriw bi wɔ ɔman mu ne abɔ odi aka sɛ ei ɛnyɛ papa asɛm asi a ɛnyɛ maame asɛm asi a ebia nkama nuru sei nkurɔfoɔ bebree wɔ hɔ a yɛdi ɔmo ho adanse pa but wobɛhwɛ mu a na ebia obi mini madamfo bi a no manage radio station bi amanfoɔ nyinaa nim sɛ radio station wura ne ba nyɛ ne ba papa no fa no just boy a ɔne nam a ne maame awu a wɔne wɔ biara ɛna wɔhwɛ na ɛsɛ boy ne manage papa no radio station but ɛnyɛ ne ba so nti deɛ mepɛ sɛ meka nyinaa ne sɛ ɛnipa yɛte hɔ a yɛmma dimpa ɛmmra yɛ obi wɔ hɔ a wɔnam asɔre wɔnam efiem wɔkɔba even yɛnsɔre nyinaa koraa saa nneɛma no bi wɔ obi wɔ hɔ a wɔnam hɔ ebi wɔdi break kɛseɛ but nipa bia nya no so mfa so wɔnam hɔ kwa minim nkurɔfoɔ bi a wɔyɛ lecture ka wɔbɛtumi afa yɔn wansi bi na wɔn tikyi no kyɛlɛ wokɔ school no ɛnyɛ sika a wɔde bɛma no ebi koraa course wei na woyɛ ɛbɛboa wo ɛno na woyɛ ebɛtumi ama wɔnyɛ adwuma ɔmo nyɛ na ɔmo nenam hɔ saa nti daakye sɛ wonni hɔ a ɛna obi nso wɔ hɔ a wɔayɛ no adwe sɛ okay mema no ama wo wɔn no ɔmo nko na me nsa bɛso wɔn so ɛnyɛ sika ɛyɛ afutuo obi wɔ hɔ a wokye no na ne di nkɔmmɔ anaasɛ woka biribi kyerɛ no wotumi fa ɛma ne bɛdi yie nti mesrɛ amanfoɔ sɛ yɛmfa saa adeɛ wei nto yɛn ho sɛ yɛn nyinaa yɛyɛ ne yɛde aboa ama community a yɛtim na ɔma Ghana nso so yɛapagya mede ma no asi Kwame meda se abusuafoɔ ma menkae wo sɛ dwumadi ɛyɛ 21st clinic the sciatica expert ɛnora country ni nyinaa no 17 branches yɛ free treatment ɛma akunafoɔ megyina Dr. Blessed Foster anamu na yada akunafoɔ no nso ase fact nora agye yɛn nsam the way a akunafoɔ no esi baayɛ no afi biara yɛyɛ for the past 7 years ni da biara yɛyɛ saa deɛ no nora nso yɛsan nso ɛyɛ biem eti doctor ɛse ɔdenkyia kɛseɛ ɛma mo Nyankopɔn enhyira kurani bia ɔba yɛduru ɛde ma wɔ no kɔ na kɔnom na yɛduru amanfoɔ hyɛ da betue sika kɛseɛ ansa na ɔmagye hwehwɛmu a yɛma mu nyinaa na yɛ free obi antua 1 Ghana cedi Nyankopɔn hyɛ na mom ɔkyena ɛkɔ no deɛ bɛbakyɛw pii sɛ wote menka wɔ sciatic nerves no ho aka diabetes bi pressure bi tete wo yadeɛ bi tete wɔ no Furniture 21st clinic aso yɛwɔ 18 branches across the country Shannon so Kumasi hwa obesisi ho na omo yɛwɔ tema yɛwɔ kasoa yɛwɔ takwa yɛwɔ Kumasi oboasi sunwan goso wanchi brekum tachiman takrade East Legon ho na research center no esi East Legon enkranza kofodua enkoko Accra domi yɛwɔ debi so yɛwɔ dwabo so number ade be free 21st clinic and Dr. Blessed Foster 0540311311 0540311311 was no so de gia na oji anya asem ketwa obo adwuma me ba beka mo emanko na ye ya na asem e ma yen de about 21st clinic dia akurafo no man ne yema omomo munya mema dabi adentia akire ye be di ho nkomo why we be ma akopa adwuma ye aye eti nti eno no ye wo kwan aye fa so nti ye de ye se ye kasa akurafo na man na ya na because aya na mema no jai ma egu omo so mo ena bi nso je bi egu mema no so Asa na kro David krom ha no say no nya ka akunafo de a eyema na yeni wo mo so okay awusiafo ne nyina achi no Nyankopɔn ya adomo a bronya bosome no mu akunafo
yɛbɛhwɛ mo na ɛfɛ no sompa akyɛdeɛ sɛdeɛ ɛnɛ obi de ne ntoma abayi ne wosi yɛfɛ ne sɛn Sandra de ne ntoma abayi no yes good wo nso wobɛtumi de wode aba na ne papa mu no ebia na baabi a wo a wohwɛ yɛn ɛwɔ Sompa TV so no wontumi mma Kumase ebi kura na ɛyɛ ntoma ba do wontumi mfa mma number me di bɛto dwa yi no bɔ mmɔden sɛ wobɛtwerɛ ebi kura wobɛtumi de ahyia obi de ama ne sɛ wei ɛne Sompa akyɛdeɛ no a Tara One Media for ɛyɛ no mepakyɛ wo nso gye number wei sɛ wowɔ taku anaa sempo a na wasɛnde de atom wo nso a woyɛ saa no saa nhyira no nsa bɛka bi number no ɛyɛ 0598 559 802 0598 559 802 mepacho edin no beba Tara One Media Limited anase Blessed Foster ana ebia na wo bibia wo pese wo de breyen eya anwa emo tintomantos hwan niema bia ense sardine nom ne niema bia wo fi say because you see so ka se emeji board a ebesei ɛno no yiri begu ha ɛbɛsɛi ɛna deɛ ndo bɛsɛi ntos na mmom no deɛ ade a wofi sɛ ɛnsɛ a yɛbɛtumi agye agu hɔ no wofrɛ 0244 834 838 0244 834 838 na yɛtuka na yɛaba hɔ na yɛaba abɛgye abusuafoɔ me baby ahoma no na me pesa me bodwum wi me wia na me bia ahoma no number no 0551 931931 0548 931931 ye ne mpanyimfo mienu bi nso bedi nkobo last week Tofin komo no asem bi asi eya dance ye kese ye bedi sa nkomo no but ye nkofa anwu we mra ake ye nko
na wo si no e ma kondo na wo ko no e ma hu ya wo jadi mpa e to se be ya da se ko man se wuni kwa oba bi ana wo bi ana no bi benya asuzu kan so pa na wo ko jadi bone e wo ho dia na so wo kwa o ma e na be bre de bi am ta ka se ma me e ye papa na mi nsu enso se na wo ye papa wo ye ma ye ko ba bi a na akosa nti ni pa wo ho a jadi pa e edipa wo no e yes ne ahonya chia oboasefo nyina ma me nkɔ ahoma no so me ba cha wo me mo akɔ aba Tofi hey tanashina we brutal wo so we brutal ya me wa shira bebre hey dauda na de wo me ba cha me ma me ye friend no amadu akonwai kai ma me ready e wo ba Tofiakwa o se unim die ene onu create obedidi kwa ase me boja me pa se ja me ma nkwa ene ahoden a de bia Tofiakwa obi gina o na so amen do se si na wo no me say ada wo se kura gu me boja me pa e ma pa de o de bia do program bia be tie bia do ana na ho a wow nyame na kaso kutao amen ete se no amo ye no Sompa 93.1 ete se na mo ye ne nyame kasa no o ma nkwane ahode na o fire program ni tabia nyame ma ahoden e na mepe do obi hu se ya na me ha oyina so ate oh me da see papa ka say big man pa no kasa saro nyame chira ase dauda god bless you yes sir because Tofiakwa be say oba be change ya ana nye ekodi se adwuma do but oba be change ya se bi ni wali wu ache me ni wali wu ache eti bia wo ye bia no ye ta wachi why me da say ekodi se adwuma do skra asoro esi ade wo discount no What senior? Discount to. What senior? Oba cities wo air conditioner. Oh, discount BBM. Me ya ma wo. Masa munya botre na da we dia obi je no fast na we so aya mu ya say adai eti munyina mo ka ho okay munyina mo ka ho sane Lauda ewa Hawaii munye ba ja udi ni ba bi afra me free okay mami ntio what the how can the fashion so my phone was we are so for the young people the game we have to go to the eti wa fa ne say ye na ye wo so for e pa ma okay me da CP yada mo ase nyankopon nhira mo me ba cho wudi ni ba bi afra me free good morning me ba cho ma minti oba hema okay Atlan said, I'm 3 years. And it's from you. Now, I know friends and I'm about this and I'm a bomb of the asking crazy. And I'm a coy. Now, this year, the feeling. Now, they have done woman. The same amount of food that the women and the more than the cannabis now. It's anything the I am and run it. Oh, and I'm mixing number. I'm a gene number. Now, make sure you're not running yet in a coffee. I brought my gentleman to us. As soon as I do your country, that's your crime, mammy.
yɛdi mpa deɛ nokwasɛ yɛne ho nya paa ate meda se hwɛ abusuafoɔ de yɛka no ho ɛtɔ da na wowɔ din na yɛdi mpa a wowu akyi koraa no wo din ɛmfiri hɔ wodeɛ ebinom awuo nya sika nso ɔmo din akata Ibacha, we didn't be afraid me free. Hello, Bacho, everyone is up. Safo, I got suffering. Because every name, Sapon. Okay, and me, Sapo, my mintio. Bacho, now I saw playing the car police in EB. I want them, the police for the Omoye. Meaning police in E war, I've been dancing. Look at Chino. Onante uni se nenano otu eze okuta moto edi de gina cultural center ni wo uka about na wo case ya soro na okuta moto de gina ho stop drivers et so a wo de shit ase na ni a o ka o e di se ni pano de asol penini kan menene ya pa police for aduma na mu ye no eze wo mo okuta moto no on say frequency but o mutimi ko gina ekuta moto ukam a enema gusoro nwa de a ekwa bia aso ye be stopu ade o muni ye no emo abira usumase abontene ba bia ndi me da ni aso penyi na temo a o kai me da se bisramo we nano we nyeti ayo ya ka de hye ai ti ase na ndi wo de ti ase na munhia Tuesday e wo ho me fa sa akwanya we so na menchia ono edin no posifo no sa no mkukura titles o but the minimum ya dubu ham so MTTD commander woni oko central commander omo ho mabusiafo pa na omo nsimi form kura me yeshua omo sheda frame nyankopon enhram commander nyame enhram bacho wudin ene ba bia mo frame free DJ Tofiakwa Kuma Adams United States of Kropo what's that a different with the woman aje Kuma Adams ni e no Wo fa bradia ni wa nyankopon fa le kira sie pa yes me tell ko ara apele kame de ya ga mi radio ko je eti ka da ya ka ko ma po ni ya fa di okay ana bradia ni ka ta jodi baba yo me bacho udin ba bia frame free me bacho 21st Kendek ambassador Anna by the theatrical president adu gas oven uni me pa abrantie na oye gas oven e to pan no meat pie cake ni so bread ono na e ka say okay kuma se so am run about police station na chiwa aso ka che mo se mo bia de to bi on kwanche no akohyehyie o to ase me da se pi me chia bedwafo nyina mpanifo na me hyira mo pa na so accountant Saki otia o se me kancho se nyame ya adoma wo china receipt da hantia na waba kaje Saki se radio de em papa dia eno ano no yenko wo wie kan yenko o se o pesika dia on Fred Dr. Brothers Foster say ne bana be advert eno ano yenko aso aso o se wutwa mu a ede na ye ka fa wo ho emu odu pa ekekere enim kire nyame sompa nanso ye pamu ahoden saa ne nipa yesu ene ye bantie sɛde ese hoahoa ye ho ɛbɔ ye ho abɔde keyedu ayo yeseyo bia na keyedu otwam ade ye ka no na nye papa eti ade bia wo ye ne saa bre ya wo ye no eni ene ano ɛhwɔn ɛna ɔmo nso ɛka bi edi sɛn ne ye ka fa ho na menua baako ka general asem no kuremu eduru baabi na meduru baabi a mebe bi no mo pa na sɛde besi aka bi nim ho asɛm akyerɛ no wa ye din enya asɛm keto anti mesrɛ menua no generals munye sɛde pa ɛwɔ abrabo a monam a mo ebi no mo bɔ
na yɛka mo ho asɛm papa ɛna binom nso yɛka mo ho asɛm a ɛnyɛ papa enti mo nam a ebinom nyɛ careful pa ase wa mmerɛ nti bacho me chamere ya any akonta yebo why na ase unum sɛ December kurafo ɛnɛma no bisa yebo ade yire bɛre ab de bi ba de so na so me ma edin nam te a me twɛn wo o de ye din sɛ de yegu fufuo so no ate o gra no mahun kama mfa o wasan ye ho na ade okay me bacho udin ba bi afra me free Bacho me de Roland me kasafiri bato Water region. Water region. Northtown. Northtown, okay. Sini ama oni so kakra ma me na minti o. Bacho edipa de eye. Edipa ye te ahonya. Me kan le na me fa amfara papa ka da bi. Me papa ko do kukufu e wo so di akotoba. E pro abi aye friend pay. Until me around 7 years. And 20 years later, the corona. Emma, as you know, you say, after the normal 50 years, in the number of years, Yahoo from a booth of which you be a domain and from this on the papa being. If I did papa did defend the bomb papa did man around it. If you say, Papa, say, Papa, your papa, dear, you know, you have to at the panel akoyo hono ama ebia be from through nti the pada se no bobra ka etima no bro blapa se na be ya e be from the from mate me da se kwa me meti adwan medwen ni se wonim se obi kura wo ho a ne papa nti adwuma bi kura yemfa no yemfa no enso na bia okura qualification pa obetima ye adwuma na ye ne yie nanso ne papa ne ne maami suba bi nti adwuma no kra yemfa no abre no yako saki ba jo se mra da ha se book ne da ha me hwe so na o pa se odi ni ba wi afra me free hello yes madam Pastor, good morning. Good morning. The pastor friend is Fatima. Okay, Fatima Mintio. The pastor, and come now personal number, not a million commotion. If you are a woman, Yao, so my Yao, in fact, young man, she said, something police fire them out, yes. Name a community police, yes, sister, it's a permanent one. People could be community police and family and fire any about this message. So, we can change this. The more money sort of one on the community will be over protocol for the judgment of our fine. Although you will be out on the more. Let's have it near Jumana. Yeah, me no dey make na ye but to no police need uniform seven. We put na open now bolo and to because of uniform nation. Ayo ma woda wonim me de obema o ma hene ya odubu ache no na o ma ye ho adwuma nti ye number no a 0244 80 9641 so wonim na number no me pa sure there be o we betima ka utrim wo de wan tworo kra wo ye ano abo 0244 80 96 41 yes. Okay me da see dimpa ho asem na ye kan pa cha wodi ni ba bi afra me free Tofi media ne Master Joe me do report new engineer west I call it papa fi okay Joe mamintio Tofi si e ka dimpa ho asem a eyade a emu che bibia wo wiase na ehu hia so che bibia wo wiase hwe eda na ya ekuja enua ma adwoa asori wo bushen praise be enua ke edu bejan ka obi a mo ne din eyedi ntia yebo edin pot of ideas oh ya min shirawo eyedi ntia udin pa ntia na abo peko wodin bia se edo so wodin so ya che edin bia wo wiase fe no si yebo udin e kasa say ubi bia wi wa say so wow so fe me di pa de
me bɔ me din ho ban ye ato ama me ma tɔfia me nhyira mo mate sɛ wone bi wɔ hɔ a ayɛ ana nyɛ nyina ne ɛbɛtumi aka no afidie so tɔda koro obɛtumi ka asɛm bi kyerɛ wo asɛm no a wɔka no ɛwɔ sɛ woyɛ din na wopene wo tirim sɛdeɛ bɛyɛ wobɛbɔ odi ho ban tra nti ɔn sɛ mehyɛ mo bɔ sɛ yɛne obi bɛkasa yɛbɛba bɛfa course no atoa so because yɛwɔ bɛyɛ sɛ okay ma memfa bɛyɛ sɛ 2 course mewie a mehyɛ wo bɔ sɛ yɛne papa bi bɛkasa ɛwɔ afidie so yɛne ɔmbɛba bɛdi nkɔmmɔ nipa mmienu bi patwɛ wo din no baabi afrɛ me firi mede Robert yɛkasa firi bɔɔdi okay Robert ma mentie o nsɛm a moka na nokɔɛ deɛdi ka nyame nhyira mo dase yɛka ne sɛn mehyɛ ase hwɛ mo program no ɛnduru baabi ayɛ mfa sɛ bɛɛboso me ne akyire ni na maa na yɛfɛ no katakyerɛ no nyame no kɔ ɔno kwa ne ma a m'ani bɛka tv no ho na ɛkyerɛ a mbɛte sɛ papa no awu no mennim ne deɛ ɛna mentumi nni ne ho adanse de ba kakra mete fa ne ho anampo sɛ ne program kakra mehwɛ in fact anka mede maa ne yɛ me mentor na masua nneɛma bebree fi no but ɛda mete sɛ wawu no in fact mewura hɔ yie nti de metumi aka fa papa no ho sɛ kakra mehu yɛ ne kyerɛ sɛ wɔyɛ nipa papa nti awurade mfa ne kra nsi na mmom adin a yɛkɛn nokorɛ paa me nua pɛ obi tumi yɛ obi bibi na onipa no abisa ne sɛ hwan ba no din na wobɛbɔ pɛ ɛbɛhu sɛ deɛ wɔasusu sɛ nka ɔbɛyɛ no no wagyae because ebia ne papa no ɔyɛ nipa papa ne maame no ɔyɛ nipa papa nti ɛda mo ase paa ne program a moyɛ na nɔpɛ nyame nhyira mo meda se mefa kɔɔ wɔawie a na yɛaba me mpanyimfoɔ bi ɛne ɔmbɛkasa so mpakyɛ wo din ɛne baabi afrɛ me firi yɛfrɛ me bɛn mekasa firi mmurɔmura okay Mr. Ben ma mentie o tɔfe dimpa a yɛkan woni dimpa a nokwasɛm sɛ ɛya because according to Bible verse so I say dimpa wo ɛyɛ sene ahonya na me maame akosua badu enkyira nka no mekyia maame akosua badu wo makura mmromla achichiri paa na enkyia tosu yɛ so nkɔme master Joseph Wame adu a me ne yɛ adwuma Geodis Enterprise na me hyɛ yɛfuna wo saa abayi ɛhyɛ mfo a wo mu ano ɔfe ma ne yɛ me kasi oho Timothy akari sɛ man no oyi madi na emia misu ene mepan ɛna ama man no wayi madi fi sɛ man na fa me hyɛ ne ba to da bia me dwen ho a na bro me a me nti aseɛ so fi sɛ obi ɔbɛn me ɛde ne ha ɔkɔto n'anim because of ɛyɛ me busuani koraa wotumi gyina me so na ɔde ayɛ adɔyɛ masɛre nipa no kyɛsɛ man ne yɛ me kasi oho onime baabia so man na fam sɛ ne ba ne ka bia ni ho a metina ka sɛ mentra mu da ofi mate medase abusiafo de yɛka kyerɛ wo nani sɛ hwɛ ɛntoto din ho ase wate yero ho hwɛ sɛ woyɛ adwumaden pɛ sika gu botom no yɛ adwuma nso wɔ din ho na wo din ɛbɛbɔ kwan ama wo ɛbɛbɔ kwan ato wo ma anim owura bi wɔ ahoma no so mepɛ sɛ mene ne din nkɔmmɔ mepɛ sɛ wotie ne yie paa asɛm bi a asi mewura memo akɔ aba yɛgya tɔfe menim am sɛ home no ɛkɔ soro kakra ma akoma no mmra fam na yɛmmɔ nkɔmmɔ why mepakyɛw mate wode ma akoma no mmra fam nyame te ase why hello okay din ho nhyɛ da nhia me sisi a me na wokasa yi bia wokasa firi so nhyɛ da nhia me okay ti wɔ biribi ɛka kyerɛ me anɔpa yi ɛne matiefoɔ ɛyɛ den a yo ne edi kan mɛda wo ase mada badwafoɔ nyinaa nso ase
fi sɛ ɛnyɛ mo a ankasa berɛ menim baabi a mewɔ na ansa na mɛkasa no nyankopɔn ɔnhyira mo paa ɔma mo adwuma na moyɛ na ɛnkɔ so ɔnyi mo abrabɔ mu ha obiara mfiri mo so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mobɛtumi akɔ so ayɛ program no na aboa yɛn na aboa foforɔ nso program no metie yɛ nkyɛe biara but mehu ne sɛ program no yɛ ɔsono kokoroko a wodi n'akyi a hasuo nka ho program no yɛ program bi a ɛyɛ sebɔ a wodi n'akyi a wosesa nam kwa masɛm ne tenten ne ne tietie mu nyinaa ne sɛ me ne me yere ɛna wɔ hɔ nom na mehu ɔbaa no yɛmmienu nyinaa ne yɛni hwee baa sɛ me deɛ na meyɛ adwuma kakra nti meboa ɔbaa no ma ɔtotɔɔ n'adwuma mu nneɛma ne adeade a ɛmemmerɛ no nti mebɔ ne tɔfa nti meboa no ma ne totɔɔ n'adwuma mu nneɛma ne adeade a ɛduu mmerɛ bi no na me store koraa mekɔgyee sɛ nka mede bɛyɛ chemical shop no medane maa no sɛ ɔmfa nneɛma ngum nti na ɔbaa bɛnya shop mmienu ɛduru mmerɛ bi mehu sɛ adwuma no ɛyɛ ayɛ basaa nti mekɔgyee loan ɛde maa no sɛ ɔmfa nhyɛ adwuma no mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛ me kɔ no maanya bi koraa na ɔno nso bɛtumi ayi chop bɔne aboa fie nkakra ampa nso ɔyɛɛ saa ɛneɛ meka sɛ ɔmmoa a na meboa ɔboa tua bills ne biribiaa kama na ɛmu a na mebɛnya diabetes no mesan nya pressure nom na afei mesan nya prostate obiara nso wotie me biara nim sɛ saa yare wei ka bom a na ma ɔma ɛmasɛm akɔ fam ɛno nti nansen a mewɔ hɔ a mehu sɛ meyere yɛ course bi a suspect bi wɔ anadwo bɛyɛ 9 something 8 something na nipa korɔ bɛrima na wafrɛ ebi wɔ ɔfrɛ sɛ meda wɔkyena bi wɔ anɔpa da mankɔ adwuma anɔpa ɔfrɛ na me hɔ a ɔse mayɛ busy mewie a mɛfrɛ na mebɔɔ suspect mebisaa no a asɛm a ɔbɛka kyerɛ m sɛ biribie nim na ɔne ne kasa de release tension enti nokore nie ɛma adwenbɔne baa me tirim deɛ ɛkaa m'akyiri koraa ne sɛ mekɔhu WhatsApp chat a ɔmo chat akyerɛ sɛ my love ne some funny videos bi ɔde sɛnde no ɛnwom bi ɔdoe manhu a na mewu ne n'asefoɔ nti meyɛ sɛ nka mɛtetɛ ɔmaa na maku ɔne bɛrima no na me nso maku me ho bi but bɛrima no adwuma no a ɔyɛ ne baabi a ɔwɔ no na ɛmu twenyadeɛ a manya bɛrima no nti mebaa conclusion sɛ ɔbaa no ɛne the middle of the center nti meku ɔbaa no na me nso maku me ho bi na just last week menim deɛ kaa me because na mayɛ madwene sɛ ɛyɛ kwasi ada na adeɛ ɛkyɛ dwoada ne deɛ mɛconclude biribiaa nti kwasi ada na anɔpa mekyinkyiaa na TV no ɛkɔtɔɔ Sompa na mesɛkye channels ɛna ɛkɔtɔɔ Sompa nti ɛyɛ na mehu nam sɛ man wei deɛ ɔka nyansasɛm nti moma mentie ne kakra tɔfe menya me ne hɔ wow mede to hɔ nkɔmmɔ a na mudi ansɛm a na moka no nyinaa na kyerɛ sɛ ɛyɛ fotuo ɛde ma me nti metie program na awiei ɛna mefaa namba no still a no anadwo mekɔdaeɛ no na ahu sɛ adeɛ aborɔnsam ahyehyɛ deɛ no wahyehyɛ na wɔ me tirim saa da no anadwo no maana bɛɛ 11 mu hɔ ɔbaa deɛ sɛ ɔnde onim hwee wada me mama pasoɔ yi so bebisa fa wɔ ne menem bebisa fa wɔ ne yam bebisa fa wɔ ne nufu na de korɔ na saa aka ne nufu deɛ ɔde wɔ a ɔwu ɔbɛteatea mmea bɛkyew na afei mahu deɛ yɛ na wo program na mehwɛ na nɔpa no na san kasa kyerɛ me te sɛ deɛ mete ho a mehwɛ a wow na gya meyɛ ya nti metie saa mesan tie bie ma ne wafotuo no ne deɛ panel members no
elder ne maame no na minister kan ne nyinaa na me conclude say enye hwe ade chia mefrew na magye ho afutuo ni akwankyere. Wow. Na animonyam nka Nyankopɔn sɛ mefrɛ no manya wo ankasa ebesi minister so. Nanso esan sɛ coach ni yɛ good a captain kura team di team ne bɔgye cap nti no. And some minister ne me kan yɛ no. Kyerɛ sɛ na hu hia sɛ mesan afɔ so ne sɛ o ma me wo personal number biem. Praise God. Minister sake me o phone so ne me kasai. No kura dia dani dia me sun o phone so papa. No so jami ama mesu sɛ de bro no ebe free me mu. Yeah. Tie eye kakra no se afi de opanyi eye wasu kakra eye. No sign me kasaya. Ti ono ana ma me odne me kasaya ma madwen ba me ho so sɛ esese me dromo mu na me di kan pe. Na me come yare no. Na se me come yare ni wie na se empokura no ba ne mpɛ me a me be ye free. Ya obetime nya foforo. Sa. Enti ade enti na me ba be di we achi na me nwu ya me nim de menya na. Oh enti na mo ka di hu asema na me se enti nka me nso me be wu me se me kun oba na me kun me hu bia. Nanka me ma kwa ya se hwe wudi ni ma na ekọ no. Edinya nka me nso me enya mu adawro man ka me gya to ho no mo no. Because enye program ya ka me nim se nei either se me ntiase ana se me twera ban kokumu. Na me da mo ase pa woni anya me nam mo so e de mo ye. Minister efida na me ne kasa no na yo. De bia wo frɛ me. Opanyi e kwase me ka kyerɛ sɛ me ye free me nim sɛ bi obo onim sɛ me bua o sɛ onim sɛ bi adwen bɔne be sha ba me tiri mo. Edo anadwo be 8 something yetimi kasa me bo be 11. Wow. Ti nokure nie se lecture ne eye good a class prefect correct me at nkwara ne ko exams mo mu konya 8 A's. Hey, another all my times so how hey obani unim me be say ye da Awurade ase. Amen. De ma wo nkwa. Amen. Adanse we a wabedi ni nei. Obasan abedi adanse foforo. Amen. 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 Who are ohwe nipa no obehwe wate. Amen. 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 Menim sa chire meheda ene wife nyina kasa. Okay. Mpanyin say akoko ohi no ento bedwam. Empa. Me da Nyankopon asese wo fa de ne sa wo de kowo no a na wo se preaching no ejina wani so. Na me da Awurade ase se wa yes ha de no wo abrabom. Nyankopon hira wo menim se ye besan ne wakasa. Amen. O hira mo nso. Me da mase pa. Me so me da sipi. Abusiafo. Asemo. O so kan bi. Me say we dey obi na abedi na dance na wo pe bi aka aye de. Na obi abedi na dance we mo pe bi aka aye de. Mo anu ye me meka sa enu zo free him fa. Okay. Okay, what the Kwame wona hase. I'm hase free. Don't the edika no yemfa se da ma wo bade. Yeah. Wa ye bi papa. Se na mo so na nipa ba akompo en anhwere ne nkwa da so no mu a na jese nyame wa ye bi. Ama so de adwenboni ba ne tirimu a. Ai. So obeya. Na de to so mi no so yemfa se da so ma wo. Se ye wadum nti na insira bi ba bi kan ye nti nyame nso wonhyira wo. Na Tofi masem nyina ne se me bɔ ne tofa preko ama anuanom nso abam ene se unim se ye wo nipa bi wo wiase a wo problem na wo no on solve problem no de akosue wo bi so. Okay. Bema unim se wasede ne akonhomabɔ se wo yi sika ma wo yere enyem fom so se wo beboa wo yere ama na adwuma akoso boa na ma ne de enkoso na emum onso hwe wo nso wo de yi na wo de ankosai because come oya. Yeah.
ɛna hwɛ wo ho sɛ ɔbaa ɛhwɛ wo ɛyi sika ma wo ɛtoa so a yɛ mmarima yi koraa na nyame bɔɔ yɛ sɛ yɛnyi sika no woyi sika toa so a na wabrɛ enti gye tom sɛ adwuma na menni bi mekɔ akɔpɛ bi na mɛtumi de ahwɛ ɔbaa no anyɛ sɛ ɔbaa no kɔbɔ adwaman a mfiri ɔbaa no ɛfiri wo because wasɛdeɛ a ɛsɛ woyɛ asɛ bɛrima no woanyɛ yɛ papa yi a no wɔkasa yi ɔse ɔno agye tom sɛ nahoɔden yɛ dɛ ɛkɔ fam nti wahoɔden kɔ fam no a bi a wote hɔ a wobi a wompɛɛ ho aduro no definitely ɔbaa no so bi a wontumi ebi so a menim sɛ ɛyɛ futu ɛne ɛde ma ɛyɛ futu nyɛ sɛ but yɛnka nkyerɛw sɛ wo ne bɛrima te na problem aba gyan hɔ kɔfa bɛ ɛno deɛ ɛno because ebi a na wapɛ adura because wotie sɛ dɛ ɔka no a wapɛ adura na kwame yɛnka nkyerɛ yɛ ho sɛ woboa wo yera wo nso boa wo saa enti tɔfi no aka Thomas paa ehia me paa deɛ wokan about aduro no na woka no asɛm no ɛne sɛ ebi a wapɛ adura yɛgye tom but fa hyɛ wo tirim sɛ saa te bia wei ebi a yɛwo anka wontumi ntena enti buwani go nneɛma bi a bɛhaw so ama wonkɔdi awu because wokɔdi awu anka wodam tu wobua nnipa ne sɛdeɛ n'adwuma bɛkɔ so a wo nso boa wo ho yɛ mmarima no wo nso boa wo ho bɛrima bi wɔ hɔ a ne sika nyinaa wɔde hwɛ ne yere ne ne ma ɔno paa ataadeɛ koraa de wɔntɔ bi nhyɛ n'ani ngye wɔ abrabɔ mu da wobɛhu no yare abɔ no ɛbɔ no one time no wawu na wagya nkwalaa no hɔ enti deɛ yɛka ne sɛ woyɛ bɛrima yɛ wasɛdeɛ asɛ bɛrima hwɛ wo ma but memfa wo dwetire nyinaa nkɔhwɛ wo ma na sɛ wo ma no obi wɔ hɔ a wahwɛ wo ma ama ɔmo nyinaa nyinyina nya baabi asi but ebi ɔmo nyɛ yie na ɔmo abɛhwɛ wo nso ebi atam ɔmo bɛnyina ɔmo pɛgye ɔmo abɛhwɛ wo no wɔde awerɛhoɔ saa ɛkɔm akum anaasɛ wɔde awerɛhoɔ anya yareɛ afei wo ma no koraa bɛyɛ yie no wonya sika na ɔmo nhwɛ wo koraa na sika no wontumi ni because wayare mate asɔbanyi owurɛ adanse nano Abigail ka kyerɛ David sɛ mpare wo sɛ gyegye ntwi yi nti obɛma mogya a ɛdi bi ma ka gu afa wo nsa so sɛ maka kyerɛ sɛ dwedwe ntwi so obi ka bi kyerɛ wo a ɛte sɛ waka gyimi nko a 1 million Abigail ka kyerɛ ne kunu 1 billion sɛ obi nya ka kyerɛ sɛ woyɛ dwedwe ntwi a waka gyimi saa 1 billion ɛna akyerɛ wo adɔbo mekɔyɛ research na saa adɔbo ɛnyɛ 1 million bi mu ɛyɛ 1 billion gyimi nko a yɛasese wo saa ɛnam sɛ nti manya adagye akɔyɛ research yɛatom sɛ mekora metin ɛyɛ 1 billion tɔfie no December na ɛyɛ 1 trillion nti Abigail ɛka kyerɛ David sɛ ne kunu ne yɛ na wɔdan ne die ne yɛ agyegye ntwisɛm ɔni saa deɛ n'akyi nkɔhwie mogya a ɛdi bi mu gu papa ya danse dɛ mepɛ sɛ meka ma nnipa nyinaa teɛ no sɛ suspicious sɛ ɛtɔ da no ba wo mu a woanhwɛ yɛ adeɛ wobɛyɛ no but sɛ obi wɔ kunu anaa wɔ yere na ɔfiri especially amammerɛ no a ɛwɔ ha no deɛ ɛma yɛ saa yɛ ana ne yaw no kɔ soro paa wɔ mmarima no fam ɛyɛ abususɛm sɛ ɔbaa bɛyɛ saa sɛ wohu sɛ ɔdɔfoɔ no ɔyɛ saa fa no sɛ bi ɔyɛ obi a wɔni tiri ɔgyegye ntwie sɛ bi wɔgyimi aboro so na mɛmma saa nipa no adeɛ no a ɔreyɛ no ɛmfa wo nkɔto afiase anaasɛ ɛnye wo nkwa mfiri wo nsɛm meku no meku me hwana meku no na madwane fa no sɛ nipa no deɛ ɔreyɛ no sɛ ne maka no yɛgyegye ntwisɛm sɛ woanhwɛ yɛ a wobɛdi deɛ ɔreyɛ no akyi na de wo akɔpie baabi a ɛnsɛ sɛ ɛkɔ so paa wɔ nipa no pii sɛ wonya atenka bi na wonya adanseɛ nneɛma bi te sɛ neɛ ɔka tɔfe no deɛ phone no deɛ ayɛ hu wohwɛ kwan a nipa no fa so operate phone no bibia ne hɔ ɔbɛtumi aka ama wayɛ convince sɛ ɛnyɛ mpenasɛm because ɛnyɛ mpenasɛm a ade na ɔsɔ hide saa nneɛma no so deɛ ɔyɛ no nyinaa kyerɛ sɛ wɔtwe mpena but ɔfe sɛ woanhwɛ na wo so wobɛdi saa deɛ no akyi a wo life hɔ aka no ɛnyɛ ne gye ma wo nti yida sɛ kurom ha da anama mekan sɛ kusi wafo sɛ kristo som na ɛma saa gye yɛ nti ɛntumi ma nipa bi nyɛ bɔne a ɛwɔ mu ɔmpɛ so ɔmo yɛ no
maki so so no massage o so wa sorry no wonya me so mo hyehyɛ no se mi enya ya ware a bompa ye na tena ho sɛ nso wa sorry ne wonya me so o mompa ye ntena ho ade na emum sɛ wa sorry ene wonya me so ma wo kro no makwan mi gya ware dia ene no watwe ho eno ano no dan sɛ wobedi sa sɛ tofie ba wo mu a woni pasu nyinaa firi ho wadwene mu duru ankasa no ɛso te adwuma mu o personal sɛ ne wusi dwen fa sɛ ne wusi toto ne ma bibia sesa de wan hwe ade beba ne sɛ kumni pani firi ho na ohonto but woyɛ saa na wudi gyegyentwie bi achi ayɛ de ensa sɛ woyɛ okay nti yɛmfa ntu yɛ ho me kai sɛ me wo fidada mu ba bi me interview papa bi am say the whole Africa wadamu chen obia ni years a wotwa no prison ni eden ko prison e ko bi ani one ne yere misunderstanding ne bae ko bi ani keke the whole Africa wadamu chen obia papa no kra no am say owo adwoso area ho me sure say the last time I'm in the kasa no say na ni kura fra adwoso yeah ono kra mbesa mhwehwe na chiri kwan ti sa wotemi nka number na 0244809641 ko bi ani the whole Africa wadam a chen obia Sagi ra mamintie on say asemba na say wan to bo a itimi lead you ma kwani bebre I say say papa penya obobra ehu oba na ne ko adono adwen yankopon de ma na odedwen no asai eyira esane ba isisim ha na afi adane nsem huno ti asemba wi a afi na afri ase ho asa ba ne trim no so medi nkwasa asem eni ti say bibi say to wa ha de tim kitu we ene ha oja obi ansem wo be ka to oro eni say bibi say to ra say wanya bote kakra bi a wa other instance what you say I know the right thing but I don't know will lead you to be a fiase now could there fiase we are no say yes say wedding kwa asem enti ketacha ka asem bi o say obema say we yire ka so uja o ba na tika so uja wa ma wadwuma hu yaw ma wadwuma hu yaw azewe nya kada our punch line na for better for worse na aya na ye ka no MC ye ka na kwa ani ye pentam akọ na ene ye yire no ne ene ye kunu no akọ ye de pese ye nti sofo no ka ne aka ne ntam ani ye kọ ye hunu the essence of sa for better for worse no enti se wo kunu akọ sa condition we mu a na no che se ewura onso so okope ba we aya fa sam che nko sa ate bia no so mo ye ne wo ha te bia no eyesu e woni mu o say asem we ya ba ni e ka ho asem and na based on the no kai ne so ye make ye submissions o say emra onya diabetes and pressure na ba ko na ka ho say the prostate no e ho no realize say sa na yire ye ne o ma bi wona chi enti metimi draw conclusion ni say na omma adwuma wo mpam ni ntina oba no so e sha ase it means that oba no motive for the buy na ya kono nti so onya biom dia ene obekọ abonten ene for better for worse na ye kan umie hwani ye aha say no so bo okuru in fact ene eduro wo ho eduro wo ho se wapea na so onya kra na still kra de wo de baby a area na wo no onko 21st clinic exactly simple so nti ta okunachi na mo pedro emma papa no na ontimi emra ne tibiam dada no biem na ontimi nyina ne na so na tra okunu ho yenka for better for worse ani enko okay bema osuso awudie na ka awudie ndie yakopon ba in fact Tofiakwa Yamisha pa am say yes Yamisha because senka sa topic no nke last week no nke chia kofa ba bi furu ya ka sisi anke nya murder case Tofiakwa Yamisha Odifo okay mate me do mo ase Odifo no dem aka se munyaika ba me nye Odifo na me nye sofo uyo odi oh masa ye ti asori kure begu da bi egu aso fani groma mente na se nti wuda fani se me sisi fani se mate asori a se ayini de treasure de saki ho yes okay ade aso fani me fama ho this aso fani wa justice aso fani justice wa okay
Tofiakwa ni din na nke hia. Miss me to you was sorry no. Okay, music director. Okay, music director. Okay. Tell me my support. I don't see a project. Yes. That's what I ever see. Yeah. Now Iman the other one was showing no. Thank you. Now the chief bouncer. Enipa nkam ko kanyam sama mane mam kura yaki. Oba be gu asore na mame. Ade wasa na okoyi ye ni. Me say oba be gu asore no me. Asani ti ana. Wasa we zidi na wasore dem. Akware fa ne ka akire no. Na ko sa benya ono ka aki ho. Na de yima be ka ho. Na ni kura de na asen. Ka obeti no ma to asore na di. Busiafo yamfa bi anyese de kura reho be kuyen. Nyame ye niam abebre wo fie na minister papa what you say matete o seba last week make last week anopa no make asem bi kire na papa ma ho ase obane me na me pese ayahwefo ne yetiefo nyina enya na ntie se awie memu nyame de Tofiakwa is it DJ no de is it baba nyom no kra no onyom ba se me nyom ba se se akwa no froka no na hwe se nyom ba se jiro pa kwei froka ono front ayiri front won na betra wona na de ka besi wona amanfo ani abere froka no gira ho na omuso no mode ne track no to no na papa den ka frase pa mini me ka frase no tie so mu no so kam me front over da kwa eja me na we nyom body say dey me dey am ai rocky mu say dey me nyom bo ase apa on say Tuesday no odifo bi besra we a program ne so ura office on ka che me say hey ura na on Sompa 93.1 nyame sa won so pa ene de sunye bibi mame na I hear the also. And I'm say, sir, I say, but yes, Dini. Now I'm say, I don't know who say, or yes, I say, another one say me a D4. Machia minia. Enti, papa, D4 no say, umpo. Ya launch it. Is it DJ no? And yet, is it we your D4 Tofiakwa? Na, ya per se, I heard for near T4, you know, who say, opening, mammy, say, bibi how ana say bibi koso wa abrabo mu a eno ntina onyame de tofe abreye hwe meme de ya na production line e wo me ho mempe how bi mti zere mamo topic bia e be treat no we mu no ya na papa ompe adanse ne saa nema we no but owura no owura na hyemia say and one me preso oba ha no de mi na chinchina papa nam se no sa ne ma no ye twemo but ye wo nipa me so line we mu no mi nya akra nipa ben 100 a omukuku omo ho a ye dwumadie nyame nam so a save omo enti papa erade nhyira na onkoso anto onwusrem na on topics a ye treat be save nipa because the way stress e koso no anoden na ye be srete for no say bibi how amenya wo ho bone eno ntina onyame de Tofiakwa na badwafo ababa edua ewiase papa eyema ho se oba ne me mate me da se munyeska mo mbini wa olmai onjwa ma me nkwa sansa na ma ba ye ne ma akese top money na ko pension e be ma bi edi sa da bio ati mo twa ma ko pension sa na mo hwe me se de olmai se ne ye kadi mpa ho asem ho o se de udi mpa no so de me ye didi ho o ye didi ho asa mo ni didi o didi adi po we ye didi po ni ho ko di adi po na fa mo so a di mpa ni ya didi mo ye didi ho Kirasa woni na mu didi di mpa no na mi oluma mi sara mi she dem ye didi ho ayesa obasika no ye ni ye tafro okay akasi ma be wotwe na yemi ahoma no kakra na amanfo so emramu ene kra no se messages no yankinkan ho akise ubetumi di atoso a ye masaki mu boso tata mai na omo so okay yemfa course no kakra anopa isha no so 21st clinic the sciatica expert
Kwame Asare wɔ ha, Minister IBJ ɛwɔ ha, Saki ɛwɔ ha, Asɔpanyi Justice ɛwɔ ha, Kwamra Kɛse ɛwɔ ha, Enema Mary otia ne n'akyi kakra, babi ama obi ano yɛde ncha ɛma no ɛna yima ɔno ɛna ɛbɔ ekyi dɔm aki ɛnso ɛwɔ inside a ɔbɔ adwuma ne kɛkyiri. Mebacho wudi ɛne babi afrɛ free. Mebacho 3.1. Don't say from saying. Your friend Mebusham Kata. Hey, Mebuzam. That is. It's saying. That in Bacha Mokon. I mean, Tio, what can solve about me whom in Teonka? As a busy that in Bacha Mama. Mati, Mammy Tio Mebusam. Bacha, I be the mama. Now, that is Papa, the more kind. Menyani da smart attention. Kenya one baby near my attention. Na say 20 cities and I'm the more now. Measure maybe 20. 3.1. Because to be named that chance asem we own him. That Rumenya daji. Na ma chere emma su. Any member su. E will show you so. Now be who say Bema Oba mowa konhoma any 1 week in twemu on chassis and complaining. Nature. Se upatam wiase sika nyina wona wakɔgye wakatua fama wo yere. Na sika no da ono no ho. Ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔno ade bɔ akɔnhoma a aya na nadwene ye ne sɛ ɛyɛ ɔno ani sika. Now him say me say me oh munya wotre dakro we mo pensa mo kan yeah obi gina so yo what's it research and experience we research hello we wa jo di no ba we are from free hello Tofi sir me diane nana champo me do every channel so okay nana adaro ma fa che me ma mintie o ai ne Tofi, in fact, they are not paid their work and Sompa, Makuma, Ato, Akomam. Amen. Now, they are making you said now, Okopana is no can as in Bifa and penny forward, in piano mordi. And can yampatemo, a sorry, any matematemono. Okay. In fact, open lawyer, the Anna Judge, Anna said, Obia. Why your business ya etu poman? I want to coordinate the extra and Chilimano. Both nani no on famu, Nadin Yanani say or Chino Bia, Ubiba Beso, and I said in the info about the Sano. But I win Yanano, a Sebi, Adimbone, any Adilfia, Emma, if we are say, Emma, and Koso. Okay. And now what can I say? Me say. Omomodi ane womosu ohunu woni piano efi na ekoyi omode be na even wa woti ase na ofi se wo ene sika no ebi a debi ba be do ama wafo ama wo ma wontiri ma fo nso ba be mobo ama obi mom na akire kwan na wanti anche wa han mate ye da se ene ofutu nyankopon me so me da se me fa afrefo mi no pe na me fancy ba cho odi no ba bi afre me free Oh, international what? Oh, Minana. Hey, Michao, Minana. In death of Tofiakwa. Sir, Mammy Tio. The patrol, the dear big Bernard Amwata. The deal with air conditioning special. Hey! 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 Masa. Hey! Now what is what your radio so castle na and they were money aha. Brahma mintio ma feel. And Tina mo akono and no bra. I see. Now first one I got make the other now can be fast. Binti am ko fa se big na da boni am di ya mi bo o ma di hu ya wa be bi a be bi ya am Tofi di kwa na wo ko to ya ti u di na so ani mo ko ya o na so ye who will keep person ya Tofi
Baby, I too quiet. Yes, I say, but me, you was young. My other daughter, the daughter of your this is the talk from. And after one hour, come, no, we did the other person. In some be okay, you know. So when you answer, I think what happened to you? What papa saw? So I found one in the book. So I found one on the floor. So I found one here. What can be okay, you know? When you know what say, after no fun, I give them a man dying. Into Nipadi, oh, wow. I think you still you. It's really the person change. Now, it's the episode as well. That should be on one of the bubble. The same now, boarding here, and then they what you mean can't train with army of your thing. It's often as you know, you know. Also, that was it's another morning here found for your power. That's it. That's what team cry. What is that? My mess out with you. Hey, Massey, one family agro. We build them then they found on our Bernard, Mamintonka, after program is from Mamintonka. Why? May that say Bernard Amoni and the who here, Mr. Monfako be a beam. Oh. But your name, Mr. Monfa will be a beam. But you would anybody be a friend me free? May you so me nana. But your aha. Any Sompa FM no. So, Uncle Paul. Amen. Kasima, hey. Sompa 93.1. Wow. Let me say, Papa. Hey, let them pay. Move in here, baby. Have you when we am paying for? Radio mo jai fresh o ma ko pension yes but onya ate ba no ane wona we jai this is radio so that amode ne wudia no odi ne won so and one you just so ko ane wa ba no ate ba mini so kwa let me say papa Sompa 93.1. Meda se akasima awusiafo no ndu na bo yentimi mfa call bia biu yankopon nhira wo minister meda wase Kwame meda wase ewi ase se kasa obi aye yonko a brebo a mene Kwame ananti ache na so obi ye nnua no Sompa 93.1. be bosumi be miensani Kwame aye bibi wo mabra abomu a medwene ho amente ase na wachire se wo ye yonko nnua Kwame yentimi ensi yantomago wo bedwam nanso anwamo na akoto bae na yeyam tuye ne die da bia me kai sa anwamo ne die Kwame yire mfi sa anwamo ne da patie da Nyankopon ase ba bi odi abedru obi wo ha onte ase da o Kwame yamin shraw oh bra yamin shraw me ba cho Saki enso me da wase Nyankopon shraw ena egusua yebo amanfo epunum so mpacha de no obi wo ho a afeso aho opeso o chiw ade but oniska bibri obetimi de akobi a children's home ada kocha ade bi ofuse bi a munhyira no edu eno nti ne bi sa akwan we say fa okwakrawa no be kan ye de no ho na yentimi fa nkoye adoye ema modofo sa Christmas ye be na nhire wo mu no onyankopon akyekye ne bafu won so wo de ewo mu timisho en tena ho ema ye njinjira ne nyawo because aya na are ho se ye tie fi ayi nyina ye make merry ye wi akokonam ye di mu akase jollof no akase na ebinum so wo ba bi a omo so ehunu de omo ye omo especially ye was single parent bi wo ho a ema enyomo odin be ma ne na wo adwane agya won one ne mba
nti ama mu enwema mu ayɛ den saa nkofo yɛ dwen wɔ mo ɛna afei nso so even mmɛma koraa wɔn yere no minim abranti bi wɔ yɛ asɔre hɔ ne ba sua ɛna ne yere dwane gyaa no ɔne ne ba no nyinaa ɔno kwa na timi ahwɛ akora ne saa since na akora ne yɛ ɛm sɛ less than 1 year o ɛna maame ne dwane gyaa and up to now mo ne bi maame ne wɔ ɔno wahwɛ abranti na sisi akora na ɛm sɛ wɔ bɛyɛ 6-7 years ɛna ɔno nso nyɛ sɛ bi anema 10 ne ma no bebree saa but ɔbɔ ne ho mmɔden nti saa nipa sei no yɛpɛ sɛ ɛtumi sɔ mo asen kakra nti ɛsɛ mo aso pakyɛ deɛ yɛbɔ mo punom mo mie yɛn na afɔ mo so mo fa ho ne mɛboa number no fa to dwa number no momo number no ɛyɛ 0598 55 9802 0598 55 9802 ɛna sɛ wɔpɛ nkɔmmɔdie biara nso a wobɛtumi afrɛ 0244 83 48 38 0244 83 48 38. Mati Saki meda wase aso banyi so meda ase Boris Bia eti kwa me ye say adum a wo ne de adum ho ahye won sa boabo amanfo ano na gigi skabra na gigi ne mabra ne yemfa nko Sompa ache de no okay abusiafo ha na ye di dwumadie no esi me hwi me nua bi speedy recovery udin ade Kumsin menu aketo ano no ɛno wanya nkwanhyia Kumsin anopai menim sɛ baabi a woda no wohwɛ me awurade de ne nsa bɛka wate na wobɛsɔre abɛgyina wo nan so menu aketo ano no awurade mpagya wo anopai ɛma me unua Stella nso ɛne safo a ne abusuafo no nyinaa Ochina awurade adom a asɛm bi besi ɛwɔ na menim so sɛ show no ba wontie bi da ochina na onan kɔ tie na hyɛ no nso maka kyerɛw sɛ yɛwɔ segment bi a yato ne din ketekyɛw ɛno ɛyɛ 4:30 from Monday to Thursday kopem time ebesie ketekyɛw ɛna mde sa segment no bɛba na wie Ochina obeti obi obeba ha ewo ketekyɛw show no